Sama-sama po tayo manalangin, mga kapatid. Ama namin na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesu Kristo, muli po kami sama-samang nagpapasalamat sa iyo sa mabuting pagkakataong ito at sa panibagong pag-asa na muli mong ibinigay sa amin. Salamat po sa mga araw-araw na pag-iingat mo po sa amin. Ginagabayan mo po kami ng iyong mga salita, pang aming malakaran sa aming mga buhay. Salamat po sa mga biyaya at sa mga katwirang patuloy mong itinuturo sa amin. Na siyang nagiging aming kalakasan, nagbibigay ng pag-asa sa aming mga buhay. Panginoon, salamat po sa tungkulin. Pagpatuloy kami sa aming mga paggawa. Ama, humingi po kami ng tawad sa lahat po ng aming mga kasalanan, mga pagkukulang. Pasensya ka na po, Ama, kung madalas po'y nagkukulang kami. Bigyan mo sana kaming palagi ng pagkakataon. Gayong kami nagpatawad na rin po sa mga nagkasala po sa amin. Lagi mo sanang linisin ang aming mga puso at palalahanan po kami, lalo na po sa panahon kami nadarapa. Ama, muli naming itinatagubilin sa iyo. Muli kaming gaganap ng aming mga tungkulin. Sana pangunahan mo po kami. At sana samahan mo rin po mga kapwa-tao na nakikinig ng iyong banal na salita. Buksan mo sa ang kanilang mga puso. Sana kaawaan mo rin po pati ang aming mga mahal sa buhay. Bahala ka na po, Ama, sa maghapon po ito. Ito'y aming ipinagpapasalamat sa iyo. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Salamat po sa Diyos, mga kapatid, at baka pwede
need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
kabataan ang pag-asa ng bayan. Ito ang pangarap ng mga tagapangasiwa ng Bahay Pag-asa sa Binyan, Laguna para sa mga kabataang kasalukuyang nasa kanilang pangangalaga. Mga CICL kung tawagin o Children in Conflict with the Law. Mga minsang naligaw pero ngayon nagsisisi at nagpipilit na magbago upang sa kalaunan ay makapagsimulang muli sa buhay. Nagsisisi po ako sa nagawa ko po. Na di may yan manume ho. Hiwalay po ako sa pamilya ko. Na esane ne me ite de aturan pa batu mabusinya so me bahay ache. Amin pa naman rin po yung nasayang. Dapat kasama ko po yung pamilya ko. Lagi itong ginandasal sa amin. Mga wet, mga balik sa pamilya. Na abrani na me bompa yese. Mabawin na po ako sa kanya. Napagtanto ko po sa mga araw na ito na ang sarap po maging kabataan na hindi maging kabataan lamang. Bagkos kailangan may ginagawa tayo. Kung naramdaman ko po na bilang kabataan po, may papel pa rin po kami dito sa mundo. At dahil MCGI Na cares, esane sa MCGI adwene ni pa honti. hindi lang masarap na pagkain, kundi ang pagkaing salita ng Diyos. Eni anum abra wonum enye diane a edem ko nambum so enema ade impuntu abra wona pomudene. Ama won makreni aje. Na yen churese ampasa ya woni pa binim wo ho no a wadwene enipa ho. Salamat talaga sa Diyos. At natutuwa po ako at nagagalak na nakarating po kayo dito bagamat nandito po kami sa ganitong sitwasyon. Na yetibia ye wo mu no Makapunta at ama kung ano nga po ba ang ibang yen so yetumi anya akwanya atua Nyankopon asɛmpa no bi. Si Diyos. Na asadan ka wa Nyankopon fese yen tibia ye wo mu nyina akiri no. Aral. Yen sa ka nkyerɛkyerɛ no. Babahagi sa amin. Pwede namin magamit. Very thankful po talaga ako kay Lord. Naranasan ko din po yun sa mga panahon na nandito pa po ako, namamalagi. Malaking tulong po yung mga ganitong aktibidad, lalo na sa salita. Patuloy nawa tayong pakasangkapan sa mga gawain ng Diyos Ama na ating maabot ang mas marami pang iba, lalo na ang mga kabataang may malawak pang hinaharap na kinabukasan. Humingi siya ng saklolo, naramdaman niya, sinaklolohan siya ng Diyos. Kaya pagdating nung tawag ng Diyos na yon, tutugon siya. Bakit? Naramdaman niya kasi pinakinggan siya ng Diyos. Na ye ginahiba nya wo Nyankopon do na netima se yatene se mabet mama yetima boa foforo. Nananatiling sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan. Na wo Nyankopon na mo nyam ne ye nka no daada. MCGI adwene ni pa MCGI hwere. Asadan ka wo Nyankopon.
Muli pong sumaati ng kapayapaan ng Panginoong Diyos sa mga oras na ito. Awurade Nyankopɔn na sumdue nka yɛ nyinaa nuanom baabi biara mɔwɔ a mote yɛn nka biara no na yɛma mo nyinaa akɔ aba abere a yɛgu so a yɛresua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Na ansa na yɛbɛtoa so no nuanom yɛreto nsa afra mo mama yɛn nyinaa yɛmmom na yɛmmra wɔ Nyankopɔn anim wɔ mpaebom. Yɛna wɔ Nyankopɔn ase na abrɛ ne abrɛ nyinaa yɛnsrɛ n'anim mmoa ne adom. Mama yɛmmɔ mpae.
Ama naming nasa langit. Sa pangalan Yen Eja Owasoro. Kristo, Awayen Awurade Yesu Kristo din mo. banal na harapan, Bio. sa amin pong mga puso ay Yɛn na yɛba w'anim kronkron adigya. namin Yɛn akoma sa mu iyo ng napakalaking utang na loob. ɛnyɛ abodɔ. Binubuhay mo pa kami hanggang Na sa oras na anigye atenka. itinatawid mo kami, Ama, sa aming mga pangangailangan. Sa dane dɛ nyinaa wɔma yɛn anidasoɔ. Kahilingan at higit po sa Wɔyɛ yɛn firi a wɔhiahia mu ma yɛn deɛ ɛhia yɛn. ang ganitong mga Dane dɛ nyinaa wotie yɛn mpaebɔ. na mayroon kami Yɛda wo ase sɛ tebea te sei. patuloy ng pakikinig ng iyong mga salita. Salamat po, Ama, Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atie wɔn nsɛm kronkron. mga puso upang kami ay makaramdam ng ligaya at galak sa aming pakikinig ng mga Agya, salitang yɛda wo nagmumula ase. sa iyo. Dumating Sɛ dane dɛ nyinaa wɔma yɛn awerɛhyɛmu ne anigye sɛ puso, Ama, yɛmfa ntie nsɛm a ɛfiri wo. silbihan Ɛsrɛ wo sɛ ma yɛnya w'adom ng iyong na w'ahommɔborɔ ho atenka. nagnanasa kami Yɛpɛ sa sɛ yɛsom wo. loobang Yɛpɛ sɛ yɛyɛ w'apɛdeɛ. dapat sana kami Yɛn akoma mu deɛ. tumong. Yɛn nyinaa yɛ akoma so adeɛ ne sɛ Ama, sa yɛbɛsa afata daa nkwa a wohyɛɛ yɛn bɔ no. magpatuloy, humihingi kaming muli ng kapatawaran Na mga kasalanan abere a yɛba abɛhyɛ yɛn mmara kulang sa iyo. sɛ madesua yɛ asie no. Ngayong nagpatawad Ɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. sala sa amin at minsan pa Sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn no. puso sa tuwing makikinig kami Bio. ng iyong mga salita ay sa tulong mo, Ama, mabuksan ang aming mga kaisipan. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn a wotie wɔn nsɛm Suguin mo sana, na wɔn adwene mu atumi abue. tulungan mo Na kami wɔn atumi ahunu wɔn nsɛm ng kronkron. makakatwirang aming Yɛsrɛ wo sɛ makapasok nawa sima honhom kronkron ma ne mmɛtena yɛn mfimfini. ang Na wɔtena ne nsɛm wɔ yɛsua no atumi atena yɛn mu. ng ligaya at galak Yɛsrɛ wo sɛ ma wo sa tumi makakatwirang aming matututunan. ɛne yɛn mu hene. Buksan mo ang aming mga kalooban, Ama. Na tena ne asɛm biara a Mo kaming yɛsua no malikod sa bawat yɛtumi anya mu awerɛhyɛmu ne mu nteaseɛ. sa buhay Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. habang kami may pagkakataon Na yɛntumi nna ne yɛkyi ɛma bɔne biara a yɛyɛ no wɔ asetena yi mu. lakaran ang iyong Na sɛ yɛwɔ berɛ ɛfata a sana basbasan mo kaming lahat boa yɛn na yɛntumi nante wo tenenee mu. taong Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa. aming paanyan. Yɛtitiriw yɛn yɔnko nnipa. Noon, papaghariin mo ang iyong kapayapaan. Wɔn a wɔaba bɛka yɛn ho abere a Dako, yɛtie wo nsɛm. samahan sa oras na ito. Agya, Salamat po, Ama, yɛsrɛ wo sɛ ma w'asomdwie na wodɔ ne yɛn mu biara mu sa hene. si Kristo Jesus. Amen. Agya, yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Stand up and praise Him, the Lord God Almighty.
shout and praise His name. His glory we proclaim. His righteousness remains. Forever He shall reign. Stand up for the Lord. Benchia enkoma obibiara. Yɛnuanom ne awowo miame ahodo wiase. Sɛdeɛ mokromo mmra mote yɛn ka wɔ mu otie biara. Ɛda wo Nyankopɔn ase sɛ yɛn nsatumi aka akwanya pɛi. Sɛdeɛ bɛyɛ ɛnɛ da yi yɛbɛtoa so wasua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Na yɛne yɛnuanom afiri Members Church of God International. Yerɛtoa nsa afra mo Momma ka yɛn ho. Dɔnhwere kakra yi mu. Ɛnɛ da yi ɛyɛ yawoda. Wɔ Philippines ne Ghana ha yi yɛne da ɛtɔ so nkron na yɛasua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Na yɛn ɛbɛtoa so akɔpem ɛnɛ na wɔtwe ayawoda sɛnɛ. Na ɔkyena ɛne dwowoda nso yɛbɛtoa so. Na yɛrɛtɔ nsa afra mo sɛ Momma yɛntoa so nsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm nwie. Na sɛ musua wie a yɛnyere mo sɛ mommɛka yɛn ho. Na mmom mo ankasa mu ɛna mobɛtoa mo adwene afa ne mu ti yɛn ho. Na deɛ yɛbɛtumi de yɛama mo ne sɛ montie yɛn gyidi a yɛsua firi Twerɛnsɛm kronkron a yɛkenkan akyerɛ mo no. Na yɛne da so wɔ ne sɛ mobɛtie nkyerɛkyerɛ no nyinaa. Na yɛpɛ sɛ yɛda obi biara nso a ɔbɛka yɛn ho yɛnyɔnko nipa anuanom afiri miame ahodo wɔ wiase. Kasa biara motie yɛn wɔ mu wɔ no. Na yɛadesua no ntoaso wɔ nie bra yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Na ɛnam dɔdɔ ɛlisɛrɛ no so na ɛba. Anuanom menkyea ɛkoma mo sɛdeɛ mokromo mmra mote yɛn nka wɔ mu otie biara. Momma yɛnhyɛ ase anuanom. Da bɛn na yɛhyɛ papayɔ ase. Montie yɛba abɛkan Hebrifoɔ nwoma tidu a nkyɛmu aduonu na ɛkɔpem aduonu num. Na momma yɛnhwehwɛ yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne enyuma pa mu. Momma yɛnyina ha kakra. Asɛm a wɔde di dwuma ne sɛ momma yɛnhwehwɛ Greek kasam no. Asɛm a wɔde di dwuma wɔ Greek kasam no yɛ katanoeo. Na menim sɛ mabɔ ne yie a nanso asɛm no ase kyerɛ ne sɛ wobɛhwɛ biribi yie paa. Wohwɛ biribi yie. Na yɛkyerɛ aseɛ sɛ momma yɛnhwehwɛ yɛn ho ntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne enyuma pa mu. Na yɛbɛhwehwɛ yɛn ho yɛhonom. Ɛnɛ wiase a yɛte mu yi obi anwene obi aho. Ɛbra na meyɛ abɛmu aketewa no. Na sɛ mpo wɔn a ɛno mote mpotemu no ɛyɛ kwansine baako na da yɛn ntam kura no a yɛnim wɔnom. Anaasɛ fie a yɛtwam hɔ ɛkɔ sukuu no yɛnim wɔn. Na yɛtwa kwansine mmienu kɔ sukuu. Me ne me nua baa ketewa Onuabarima Beth brother Daniel maame. Yɛmienu yɛtwa kwansine bɛboro mmienu ɛkɔ sukuu. Ɔmo a no ɔmo te yɛn mpotemu ɔmo te akyirikyiri nyinaa yɛnim wɔn. Wɔn na ebetumi aboa wo. Anaasɛ wɔn nso na wobɛtumi ayɛ wɔn papa. Saa na abrabɔ teɛ tete no. Ɛnɛ wɔn a tete efie baako mu efihyia mu mpo obi anwene wo ho. Wɔn anwene nipa wɔn dan edin hwɛ animu no. Nanso asafo yi mu no yɛwɔ asɛdeɛ. Asɛm katanoeo kyerɛ sɛ wohwɛ biribi yie. Na yɛwɔ mmara nsɛm bi wɔ asafo ni mu ma anuanom sɛ wɔn ɛhwehwɛ wɔn ho. Na wɔntwetwe wɔn ho nkɔ ɔdɔ ne enyuma pa mu.
kan twerɛ nsɛm no bio brother Daniel na momma yɛnhwehwɛ yɛn ho yɛntwetwe yɛn ho ɛnkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu verse 25 na momma yɛnyaa yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ ebinom yɛ no na mmom momma yɛtutu yɛn ho fo bra dodo a muhunu sɛ ɛda no rebɛn botaeɛ nti a yɛahyɛ yɛn sɛ yɛnhyiamu mmumu no deɛ nti a yɛwɔ nhyiamu wɔ asafo ni mu no ɛnte sɛ Catholic asafo ni mu sɛ wɔpɛ sɛ wɔkɔ asɔre a wɔpɛ akɔ ɔmpaama nkɔ sɛ afe baako koraa na wɔmaayɛ a ɛmfa wɔn wodeɛ sɛ daa bɛdi wo a woda nkɔ na wobɛkɔ anaasɛ da sinunku bi anaa fɔfida bi anaa wotɔ atade foforɔ bi hyɛ anaa wonya sika na apɛ sɛ wɔkɔ asɔre a ɛyɛ wasɛm ɛwɔ Catholic asafo mu haliga so ha yɛ asafo mu no sɛ wokɔ wɔn sɔre so ma sɛ kuta sika kuta afadeɛ ɛnyɛ saa bɛbu aba mu koraa ɛma wo ma abere biara a wobɛkɔ asɔre no saa nsɔre ɔmo so wɔba kuta sika fabribi bɛbɔ afadeɛ saa na nsɔre binom teɛ na sɛ nyɛ yɛn ne nkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron no mu deɛ nkyɛ yɛde yɛadwene edi saa ne mɛyɛ kyerɛ no yɛna asɛda afadeɛ no ɛnyɛ sika no nko deɛ nkyɛ yɛhyia mu no ɛnyɛ sika no ne ade titire nti a yɛbɛhyia mu sɛ yɛbɛyɛ asɔre botaeɛ mmapa nti a yɛhyia mu no ɛne sɛ anuanom bɛhwehwɛ yɛn ho nom ate yɛn ho nom ɛnka ne yɛabɔ obi biara a ɔwɔ ahokyerɛ mu na sɛ obi yade anaa sɛ obi wɔ amanneɛ a momma yɛnhwehwɛ ɛntwetwe yɛn ho ɛnkɔ wɔ dɔ ne nnwuma pa mu na momma yɛnyaa yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ ebinom yɛ no ɛno nti ɛdeɛ ne yɛde yɛn adwene bɛdi akyire na mmom momma yɛtutu yɛn ho fo adeɛ a yɛde yɛn adwene bɛdi akyire no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no yɛhyia mu sɛ bɛtutu yɛn ho fo na ahwehwɛ yɛn ho no akyire kwan te sɛ ne yɛtɔɔ me dakoro bi 1964 na mewɔ Kavite bɛkɔ asɔre wɔ Bakɔrɔ Kavite 1964 ebi a na yɛnya ngom ho binom saa abere na misa na mɛde bɛyɛ mfie du nson na mɛkɔ asɔre wɔ hɔ bɛyɛ bosome baako na mehunu sɛ na wonua bi hyɛ ataadeɛ baako no a de biara na mebisa no sɛ wonua wadwuma mu ataadeɛ ni anaa na ɔka sɛ wodaa bi o na bɛka sɛ mefiri sɛ wadwuma mu ataadeɛ firi sɛ ɛno ne ataadeɛ adaeɛ a wohyɛ ba na akyire na mehunu sɛ wonua no yɛ ohiani ofiri bi nakae ɛno ne adekodeɛ nti ada wɔhyɛ ataadeɛ baako no na wɔtwe so wɔ no mebrɛ no polo shirt na wɔtwe so no ɔbaa no wɔhyɛ ataade foforɔ no deɛ nti ɛbaa ne saa ne sɛ na ayɛ sɛ ataadeɛ baako pɛ ne ɛwɔ oni ataade foforɔ biara na mmom sɛ wɔhwɛ biribi sei a ɛbɛkenya ɛbɛtwe wo ama wɔayɛ papa wɔ Galamington nso na mehunu sɛ mpaboa na ɛhyɛ wɔ nua no saa abere na mewɔ didibea na sɛ restaurant na menya sika kakra na menya mama yɛ wɔ sempakeni na meyɛ asafo ba kɛkɛ wɔ asafo ni mu na mewɔ me ankasa ma didibea saa abere na me maame hwa ebia na wadi bɛyɛ mfie aduonum ana aduosia 50 ana 60 years saa abere na me maame hwa wɔn ne tire nyinaa yɛ tum na ebere na mekɔ Galamington hyia dan mu no behunu sɛ wonua bi hyɛ mpaboa a ɛnyɛ baako bankum nifa ɛnyɛ kala koro ɛyɛ no koro sɛ ampa sɛ yɛ wanuanom bi mu wɔ hɔ no mu a wɔyɛ ahiafoɔ mehunu ne mmɔbɔ metɔ slepɛs foforɔ kɔmaa no yɛn ne Onyankopɔn nkyerɛkyerɛ ase kyerɛ ma anuanom ɛno ne botaeɛ nti a ɛwɔ sɛ yɛhyia mu momma yɛnhwehwɛ yɛn ho ntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu awɔ sɛ yɛdwene nipa ho awɔ sɛ yɛnya abadaeɛ ne tema
honhom ma anuanom tafrese no kora asafo ne mu de ye mfiti prako penhia mu wo hia dan mu ho keke abra ye nkyea ye ho na no kora wo mu ne se na sai mpo ya nkyea kora no a anya hwe na bo mo hwe wo nua na wa ho kyere mu no ya hwehwe ye ho entwetwen ye ho nkɔ odɔ ne nyuma pamu adentira adekro no ara na ye ka ho asɛm wo maate ongoma ne mu Awurade Yesu Kristo kan sɛ monwen na mompaye na moankɔ sɔhwɛ mu mama yɛn kenkan maate ongoma tie aduonu nsia entimo aduanan baako monwen na mompaye na moankɔ sɔhwɛ mu honhom pɛdeɛ nanso honam no ɛyɛ mmerɛ yɛn ɛsan so yɛ asɛm foforo a yansan so ankyerɛ aseɛ yie ɛwɔ Tagalog kasa mu aka no Greek kasa ne Brafo kasa mu sɛ monwen no kyerɛ sɛ wobɛhwɛ biribi Brafo kasa mu na sɛ monwen na mompaye anka sɛ ɛyɛ serepɛ Tagalog kasa mu yɛkyerɛ aseɛ no ɛsɛ ɛyɛ serepɛ menna ewe say wan serepa na adwokora na obetumi anwen o man kyerɛ se yi sɛdeɛ o kan na sɛ yɛsɛ sɔre anadwo na serepa na obi ada hwan na abɛhwɛ no anwen no hwan na abɛhwɛ no atwe na kɔ domo asmo de wɔkyerɛ se wo Tagalog kasa na mapuyat awasa nka wɔkyerɛ se sɛ hwɛ biribi dwene nipa ho te sɛ ne wɔhwɛ wɔ Hebrew kasa mu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ sɔhwɛ mu te deɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ sɔhwɛ mu no nwan ebia na sɔhwɛ no mu de ne ho aba ɔbaa bɛ to nsa afrɛw o mesrɛw kogya me ha obiara nka me ho ɛna wagya wo yere ne wo mma ho ɛna wakɔdi saa adwamanfo no akyi nwan ma waadwene nna hɔ ahwɛ no wakɔ sɔhwɛ mu de kan nwan na hwɛ sɛ bɔne bi ba na wankɔ nkɔtɔ sɔhwɛ mu nwan ma wani nna hɔ hwɛ baabi a wokoro ebia na wokɔ baabi a yɛnom nsa ana baabi a akronode ɛkɔso ana akronfoɔ wo ana baabi a yɛnum nnubɔne obi sɛ brabɛs ne yɛnkɔ a dwene ho na nwan sesehwɛ sɛ biribi ko na wokɔ akɔyɛ na yɛadepa ana sɛ adebɔne sara so na yɛhyia mu wɔ nhyiamu no mu ana yɛba asɔre a awɔ sɛ yɛhwɛ anuanom akyira kwan ɛtwetwe yɛn ho kɔ wɔdɔ ne nnwuma pa mu na Momma yɛnya yɛn ho nhyiamu ahɔnom na adwene no firi adentira deɛ ntia wɔ Nyankopɔn ahyɛ no yanom sɛ wɔanom nhyiamu mmom ɛronti yɛnom ne nkyerɛkyerɛ no mu baako a yɛde bɛyɛ adwuma wɔ asafo ni mu yɛbɛbɔ mu ahyiam ɛno ne yɛ nasɛdeɛ ɛsɛ Momma yɛnya yɛn ho nhyiamu na botaye di kan na sɛ anuanom behunu wɔn ho na yɛtumi ada yɛndɔ na yɛntema adi akyerɛ anuanom na yɛatwetwe yɛn ho akɔ wɔdɔ ne nnwuma pa mu na nhyiamu mu no ɛsɛ Momma yɛtutu yɛn ho fo ayare a wohia wɔhunu woyɛ Kristoni a ehia sɛ yɛnya adeɛ bɛbɔ yɛn ho ban Akristofoɔ deɛ adeɛ bɛbɔ yɛn ho ban ne sɛ da bia yɛbɛtu yɛn fo te sɛ kaa da biara de dwuma no yɛhia maintenance anaasɛ adeɛ ha yɛbɛtumi de yɛabɔ yɛn ho ban yɛhia sɛ yɛsesa kaa no engine oil na yɛhwɛ kaa ne nsuo dodoɔ wɔ mu awɔ sɛ kaa no da biara no yɛhunu maintenance wɔ mu Akristofoɔ nso saa ara na adeɛ bɛbɔ yɛn ho ban no ɛyɛ tema ne wɔdɔ a yɛbɛnya ma yɛn ho onuadɔ na afi yɛtutu yɛn ho fo afutuo de bɛma yɛn ho no yɛyɛ Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ɛno na bɛkanya yɛn atwe yɛn akɔ wɔdɔ ne nnwuma pa mu ɛhɔnom na yɛn dɔ a yɛwɔ ma anuanom bɛhyɛ ase afiri ɛna sɛ ba papa yɛ mu na sɛ da yɛtumi tutu yɛn ho fo a na yɛtumi anya
akwankyerɛ ɛwɔ yɛ daa abrabɔ mu. Dasonsɔre ahodoɔ mu no, tirimopɔ pɔtenti a wɔnom ahyia mu no sɛ asɔfoɔ no pɛ sɛ ɔmo hyɛ mu na ɔmo gye sika. Ɛno nti sɛ wonni sika a wɔde bɛbɔ afɔde a waba mu kura bu. Nanso sɛ wonni sika sɛ ampa sɛ wonni sika sɛ wonni sika a wɔde bɛtɔ slepɛseɛ, wofiri sɛ wɔ Nyankopɔn nte wase anaa. Wonim sɛ Nyankopɔn nim sɛ ampa yɛwɔ anuanom ahiafoɔ wɔn nni hwɛ wɔ asetena yi mu na ɛnyɛ ɛno nti ɛna bɛbu saa wɔ nuanom animtia. Yɛahyɛ yɛn sɛ yɛnhyia mu anuanom ahiafoɔ nso ka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛhunu ne hia na afei atwetwe yɛn akɔ nnwuma pa ne wɔ dɔ mu. Momma yɛnkenkan James 2:1. Me nuanom, momma nnipa animhwɛ ne yɛn Awurade Yesu Kristo ɔyɛ animuonyam wura no gyidie nni afira. Momma yɛnyɛ nnipa mu yiyimu. Na sɛ wɔ nnipa wɔhyɛ sika mpɛntea ne ataadeɛ fɛfɛ ba mo hyia dan mu, na wɔhiani nso de ataadeɛ tantan ba hɔ, na mohwɛ deɛ wɔhyɛ ataadeɛ fɛfɛ no na moka sɛ wodeɛ tena deɛ ɛyɛ ha, na moka kyerɛ wɔhiani no sɛ wodeɛ gyina nohwaa anaasɛ tena me nan ase adwa ho ha a, ɛno ɛnyɛ pae na mopaepae mo mu na moayɛ adwenemɔne atemmufoɔ. Saa nipa no yɛ nipa bɔnefoɔ. Na sɛ obi ba mo hyia dan mu sɛdeɛ ɔmo ne Yakobo ka kyerɛ Yudafoɔ no, na sɛ obi hyɛ ataade fɛfɛ ɛba mo hyia dan mu na ɔhyɛ sika kɔkɔɔ kawa, ahyehyɛ ne ho bebree, ɔhyehyɛ nhweneɛ ɛne kɔnmuadeɛ ɛba mo hɔ, na ohiani nso hyɛ ataade tantan ba hɔ a, ɛnyɛ akyiwadeɛ. Ɔmo ne Yakobo ɛka sɛ obi mpo hyɛ sika kawa anaa ataade fɛfɛ ɛba mo hyia dan mu na moka kyerɛ ne sɛ ɔno deɛ wɔntena baabi ɛyɛ no, na wɔhiani nso de ataadeɛ tantan ba hɔ. Ebi a ataadeɛ mu kora bobɔ ntokuro anaasɛ ataadeɛ ateteɛ, ɔno mpo wɔ ho kwan sɛ owura hyia dan mu hɔ bi, na Judafoɔ yɛ ɔmkuta adwene bɔne mpo yɛ. Ɔmama obi a wɔhyɛ ataade tantan kwan mpo aba hyia dan mu hɔ. Nanso Church of Christ asafo wɔ Philippines no, wɔhyɛ t-shirt ɛma wɔma hyia dan mu hɔ. Na wɔn kyerɛkyerɛ ɛne twerɛ kronkron no mu. Ade ntira ɛfiri sɛ tete asafo no mu mpo ohiani hyɛ ataadeɛ tantan kɔ hyia dan mu hɔ koraa yɛma no kwan ma ne wura mu. Nanso wɔn mo deɛ wɔhyɛ t-shirt ɛma wɔn nwura hɔ. Anuanom mɛka yɛn akyerɛ mo mɛmɛto nhyɛ wɔn mo so. Mɛka yɛn akyerɛ mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ anyɛ hwee no mobɛhunu sɛ yɛn mo wɔ twerɛ kronkron no mu. Wɔ Akristofoɔ mpote mu tete mmere mu no. Yɛwɔ ebinom wɔ hɔ nom a na wɔyɛ ahiafoɔ. Na ohia bɛn paa na wɔn wɔ mu. Wa wobɛtumi aka sɛ bia na ohia buburu. Ɛfiri sɛ na wɔn nni hwee. Yɛwɔ Akristofoɔ binom wɔ hɔ nom a na saa na wɔteɛ. Korintofoɔ nwoma edi kan eti du baako ɛnkyɛm aduonu mmienu. Na muni afia mudidi na munum wɔ mu anaa? Anaasɛ animtia na mobu Nyankopɔn asafo no na mogu wɔn a wɔnni bie no anim aseɛ. Abra anuanom a wɔ Korinto hyia mu no, wɔn de nnuane bae ɛbɛdii. Ebi boboroeɛ, ɛkɔm de ebinom. Ɔwɔtɛ ne Paul etu wɔn fo. Ka sɛ, muni afia mudidi na munum wɔ mu anaa? Anaasɛ animtia na mobu Nyankopɔn asafo no na mugu wɔn a wɔnni bie no anim aseɛ. Ɛfiri sɛ yɛwɔ anuanom binom wɔ hɔ nom a wɔn nni hwee. Wɔn amfa hwee ankuta kɔm de wɔn. Ɛno nti sɛ woba abɛdidi a didi wɔ wo fie. Ade ntira onua wɔnni hwee no ebi kora na kɔm de no wɔama ne biribiara. Yɛwɔ anuanom ahiafoɔ a wɔn nni hwee. Wɔre mmɔ nkɔ ne nkɔtɔ. Nanso wo nua no oni hwee. Nti wanya bi ani wɔama no. Yɛne deɛ wɔtɛ ne Paul ka ebi aboboro kɔm de binom. Yɛnkenkan 1 Corinthians 11:21. Ɛfiri sɛ obiara di wɔn ara na aduane ansa.
na kɔm de binom na binom nso aboboro nsa ɛno nti wɔn nwene wɔ wɔn nuanom ho obi adwene wɔn nko ane de ho ebi wɔn di wɔn ankasa aduane kɔm de binom ebi aboboro nsa kyerɛ sɛ ebi edidi aboro so ebi nso anonom aboro so nti wɔn nyinaa aboboro arosɛ wɔn firi sɛ yɛn ne yɛfrɛ na Awurade yɛdidi a asafo kyerɛkyerɛ ne yɛmmerɛ mu no ebi a obi wɔ sika bebree de nsa pii ɛbɛnom boroyɛ na so kɔm de binom yɛwɔ binom hɔ no ma no wɔni hwee yɛne de wɔn kyɛn Paul kana mugu wɔn a wɔni bie no anim ase wɔn ntumi mpɔmfa hwee amma paano kora no wɔni bi nti wɔn kyɛn Paul sɛ menyimu ayɛ ana yehu de menyimu ayɛ de mo yɛ ne yɛ mfomsoɔ ano nti yɛne de wɔn kyɛn Paul kan yasafo ne mu no ampa sɛ yɛwɔ binom hɔ no ma wɔni hwee anuanom mɛkyerɛkyerɛ mo saa nneɛma yi yɛahyɛ yɛn sɛ yɛnhyia mu sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛhunu yɛn ho akyira kwan sɛ yɛhyia mu bɔ mu a ɛyɛ a na yɛ sononko yɛnya anigye atenka sononko bi ɛwɔ nhyiamu no ase yɛnya akoma mu anigye yɛnya anigye wɔ yakoma mu Momma yɛnkenkan Yohane nwoma eti baako nkyɛmu 12 2 John 1:12 me wɔ nsɛm pii anka mɛtwerɛ mabrɛ mo deɛ nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubire metwerɛ na mene da so sɛ mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa na yɛn anigye awie pɛyɛ monhwɛ wɔn tɛ na Yohane Nyankopɔn hyɛ mpakani me wɔ nsɛm pii anka mɛtwerɛ mabrɛ mo deɛ nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubire metwerɛ na mene da so sɛ mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa na yɛn anigye awie pɛyɛ Vesaya ne kasa mu ase me wɔ nsɛm pii anka mɛtwerɛ mabrɛ mo deɛ nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubire metwerɛ na mene da so sɛ mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa na yɛn anigye awie pɛyɛ asɛm mama himpit kyerɛ pɛpɛɛpɛ na yɛn anigye awie pɛyɛ anigye a awie pɛyɛ no sɛ woka anuanom ho a wone wɔn hyia mpo ne mpo a na wonya anigye awie pɛyɛ mfatɔbra na mɛwɔ Philippines apart me sifiri simpie ne so ɛnante anuanom mu ɛfisɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɔ mu a yɛnya anigye yɛsenonko sɛ anyɔnkofoɔ dada bi a wɔn ahyia mu bio wɔn kaekae ɔdɔ ne nea asisi pɛn saa na ɛteɛ wɔ asafo ne mu Mmara Nsɛm ma yɛn sɛ yɛbɛsa ne ahyia mu bio Momma yɛmfa nhyɛ yɛ tirim botaeɛ de kan ne sɛ bɛhwehwɛ yɛn ho makyira kwan ade a wohia ne di mu sɛ bɛtutu yɛn ho fo Momma yɛnya no nto hɔ kakra Momma yɛhwehwɛ mu na sɛ yɛhyia mu a adeɛ ne yɛbɛyɛ Catholicfoɔ gyidie mu no abra wɔn yɛ asɔre na ebiti abɔntene ɛnom cigarette ebi nom ntaa yɛne ne yɛkɔ so wɔ Philippines de mepɛ sɛ meka ne sɛ yɛhyia mu a asafo ne mu no yɛwɔ dwumadie Momma yɛhwehwɛ mu mfiri twerɛ kronkron ne mu Tete Akristofoɔ no hyia mu Momma yɛnkenkan nhyiamu bi a ɛkɔɔ so wɔ Tete Akristofoɔ no mu wɔ asomafoɔ nnwuma eti aduonu nkyɛmu 9 Acts 27 na ɛnawɔtwe moda edi kan no a yɛhyia sɛ yɛrebubu paano no Paul kasa kyerɛɛ wɔn efisade akyi a ɔbɛkɔ na wɔtoa asɛm no so ara kosii ɔdasuo mu Wasɛmpakani Luka aka sɛ ɛnawɔtwe moda edi kan no a kyerɛ kwasieda kano ne na wɔtwe mo da edi kan adwoda benada ukuoda yawoda ne memeneda ne da etoso enson twere kronkron ne mu no memeneda ne da etoso enson eno nti na wɔtwe mo da edi kan no ye kwasieda na anuanom ahyia mu hɔ
ɔmotene Luka ɛka sɛ na nawɔtwe mu da edi kan na yɛhyia asɛre bubu paano no Paulo kasa kyerɛ wɔn ɛfiri sɛ adeɛ kye a ɔbɛkɔ na wɔtoa asɛm no so ara kɔsii wɔdasuo mu kyerɛ sɛ yɛnhyia mu no fa kɛseɛ yɛde sua Nyankopɔn asɛm yɛde sua Nyankopɔn asɛm masia bɔso bio bɛmɛto nhyɛ wɔ biara so maabu mfu mɛnto nhyɛ wɔ so mene wuni asɛm mede yɛde wɔtwerɛ kronkron mu na mɛkyerɛkyerɛ ɛwɔ asɔfoɔ ne so twerɛ kronkron mu sɛ yɛnhyia mu ne fa kɛseɛ yɛde bɛsua Nyankopɔn asɛm ɛno nti ɔmotɛ ne Paul ka asɛmpa no kɔpem wɔ dasuo mu mpo adedira Katolikfoɔ mu deɛ ɛbra wɔn mo ahyia mu no bo no ɔsɔfoɔ no abu nkotodwe na ɔtoto ne nsa koe no ɔnwanwan ne nsa na afei ɔmo ɛnwan hyɛ ne saa ɛwɔ afɔrebukyia no so ɔmo yɛyɛ amanneɛ bebree na afei obi akenkan twerɛ kronkron no na ɔkenkanfoɔ no bɛka sɛ akenkan a edi kan na wakan twerɛ nsɛm baako anaasɛ mmienu bi ɛno ne akenkan edi kan na ɛyɛ adwomtofoɔ no ato dwom asɛdanka Nyankopɔn asɛdanka Nyankopɔn wɔde wɔn nsɛm kronkron abrɛ yɛn yɛda wase wohwɛ abɛfiri sɛ ɛda ma ɛfisɛmo to dwom na ɔkenkan foforɔ nso aba kenkan ɔkan twerɛ nsɛm baako anaa mmienu ɔkan wie ɔsɛ asɛdanka Nyankopɔn yɛakeka sɛ kenkan tɔ so mmienu asɛdanka Nyankopɔn sɛ wɔde wɔn nsɛm kronkron abrɛ yɛn yɛda wase ɔmo kenkan twerɛ nsɛm no nko a yɛnkyerɛm na ɔsɔfoɔ no ato nansesɛm na afei wɔn ahyɛ wɔn maas no ase wɔnhyɛ da nte Nyankopɔn kyerɛkyerɛ papa biara wɔn kenkan twerɛ kronkron kratafa nnan bi wɔn nsan so kora nkyerɛm wa wɔnte aseɛ na ɔkora asafo yi mu wɔ no ɛnte saa wɔ ha yɛne nhyia mu ne fa kɛseɛ yɛde bɛsua Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ na yɛnyaa yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ ebinom yɛ no na Momma yɛntoto yɛn ho fo bra dodo mo hu no sɛ ɛda no rebɛn nti hia Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ bra dodo mo hu no sɛ ɛda no rebɛn na bra ɛda no rebɛn no Momma yɛntu mmerɛ yɛntu yɛn ho nsi wɔ nya adagye pii ɛmfa nsua Nyankopɔn asɛm Tete Akristofoɔ no hyia mu botaye nti a wɔn mo hyia mu ne sɛ wɔbɛhunu wɔn ho na wahwɛ sɛ ebinom wɔ no betumi ahwehwɛ wɔn ne kyerɛ kwan ayɛ wɔn papa ana wahwehwɛ sɛ ebinom hia futu ana ebetutu yɛn ho fo afei Momma yɛnsua anuanom nnoɔma bɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɔ abura yɛhyia mu Momma yɛnkenkan 1 Corinthians 14:26 na afei de anuanom sɛ mo hyia mu a mo bi wɔ dwom obi wɔ nkyerɛkyerɛ obi wɔ kasa bi obi wɔ adi anaasɛ obi wɔ nkyerɛseɛ Momma ne nyinaa ɛnyɛ deɛ ma nkɔsoɔ yɛn ɛwɔ twerɛ kronkron mu ana Catholic twerɛ kronkron ne Protestant twerɛ kronkron na bi wɔ mu ana sɛ bohano kasa mu na sɛ na afei deɛ anuanom sɛ mo hyia mu a mo bi wɔ dwom obi wɔ nkyerɛkyerɛ obi wɔ kasa bi obi wɔ adi anaasɛ obi wɔ nkyerɛseɛ Momma ne nyinaa ɛnyɛ deɛ ma nkɔsoɔ kapampanga ne kasa mu na sɛ na afei yɛde anuanom sɛ mo hyia mu a mo bi wɔ dwom obi wɔ nkyerɛkyerɛ obi wɔ kasa bi obi wɔ adi anaasɛ obi wɔ nkyerɛseɛ Momma ne nyinaa ɛnyɛ deɛ ma nkɔsoɔ ɛno nti ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pefee sɛ yɛhyia mu a ɛwɔ dwumadie
ɛyɔ ɛnyɛ ne wɔpɛ na wɔba bɛyɛ sɛ yɛhyia mu biara wɔ dwom ɛno nti na yɛto dwom wɔ yɛnhyia mu ase no na wɔsɛ dwom to wɔ kɔ so ebinom bɛbisa sɛ na ade nti kora na wɔhia sɛ yɛto dwom anuanom ahunu adwom ɛyɛ nnoɔma no mu baako a ɛyɛ anigyedeɛ ɛwɔ nipa abrabɔ mu ɛnti na dwomtofoɔ nyɛ sika no dwumadie no mu baako a anigye wɔ mu ɛyɛ dwomtoɔ ebia na munim anaasɛ bia yɛnkyerɛ mu nanso dwomtoɔ ɛde anigye bra akoma no abra na yɛbɔ wiase no yɛbɔ yɛ wiase a yɛte mu yi no saa abra na nipa bia ni wiase abra na yɛbɔ wiase na abɔfoɔ to dwom ebia na munim sɛ adwomtoɔ anaasɛ nnwom kora nyine sine wiase yankasa mu bɛpɛ sɛ mehunu nnwom abɔfoɔ no toyɛ abra yɛbɔ wiase Momma yɛnkenkan Job 38 verse 4 mesrɛ mo anuanom montie na mobɛsua biribi monte mfiri afoforo Momma yɛnkenkan ɛhe na wowɔ bra meto asase fapem sɛ wowɔ ehunumu a kan hwan na wɔde ne susuyɛ to hɔ wonim anaasɛ hwan na wɔsaa so homa ɛdeɛ nso na wɔde ne nyina so asiyɛ anaa hwan na wɔde ne twa so tiboɔ toyɛ bra de kyeyɛ nsoroma bɔ mu to ahurisie dwom na wɔsoro dɔm nyinaa bɔ wɔse no Onyankopɔn ka kyerɛ Yob sɛ abra no ne na kasa no ka kyerɛ Yob sɛ n'anim die ɔwɔ ne nɔɔso Onyankopɔn ka kyerɛ Yob sɛ he na wowɔ bra meto asase fapem sɛ wɔwɔ hunumu akan yɛn de wɔka kyerɛ Yob hwan na wɔde ne susuyɛ to hɔ ɛno nti nokore wontume mpo sɛ asase wɔ ne susuyɛ ɛwɔ ne susuyɛ wiase no wɔ ne susuyɛ sɛ de Nyankopɔn na wɔbɔ wiase no asɛm teɛ wiase wɔ ne susuyɛ mun ma de kodie ntira sanka wiase ne susuyɛ anka nyɛ nka yɛntumi mpo ntena wiase hwan na wɔde ne susuyɛ to hɔ woni mana anaasɛ hwan na wɔsaa so homa ɛdeɛ so na wɔde ne nyina so asiyɛ ana hwan na wɔde ne twa so tiboɔ toyɛ bra de kyeyɛ nsoroma bɔ mu to ahurisie dwom twerɛ kronkron mu na de kyeyɛ nsoroma wɔbɔ mu to ahurisie dwom na yɛ abɔfoɔ ade kyeyɛ nsoroma wɔ twerɛ kronkron mu na wɔn mo to dwom no wɔyɛ abɔfoɔ Momma yɛnkenkan na de sɛmɛti baako nkyɛmu aduonu Revelation 1:20 nsoroma nson a wohunu no menifa soɔ no ahu ntasɛm no ne sika akane adua nson no nsoroma nson no yɛ asafo nson no abɔfoɔ na akane adua nson a wohunu yɛ no yɛ asafo nson no nsoroma nson no yɛ abɔfoɔ sɛdeɛ twerɛ no seɛ nti twerɛ kronkron no mu deɛ nsoroma kyerɛ sɛ abɔfoɔ abra na Onyankopɔn ɛbɔ asase yi no adekyeyɛ nsoroma ato dwom yɛfrɛ wɔn sɛ Nyankopɔn mma anaasɛ wɔsoro dɔm na wɔn ɛbɔ ose yɛnom ne abɔfoɔ yɛfrɛ wɔn sɛ Nyankopɔn mma anaasɛ ɔsoro dɔm abra na nipa nya maaye no na abɔfoɔ wɔ hɔ nti abra na nya mɔ nipa no na asase no nko na yɛbɔ no na dwomtoɔ kora wɔ hɔ dada adekyeyɛ nsoroma ato ahurisie dwom abra yɛbɔ wiase no na abɔfoɔ ɛto dwom ɛno nti dwomtoɔ ɛyɛ nnwumapa no baako a nipa betumi ayɛ abɔfoɔ no yi wɔ Nyankopɔn ayɛ abra na wɔ Nyankopɔn ɛbɔ wiase no wɔmoto ayɛ dwom ma wɔ Nyankopɔn kamfo no esane wiase no wɔ bunti ɛyɛ adepa saa ara nso na tie wɔ Nyankopɔn asafo ni mu sɛ anuanom hyia mu a
ɛwɔ mmara nsɛm sɛ yɛhyia mu a mo bi wɔ dwom mo de mo nwene ho anuanom yɛtɔ dwom ma biribiara yɛtɔ dwom ma flankaa no yɛwɔ national anthem sɛ yɛwɔ wotɔ dwom mpo ma wo maame mafeda na wote bɛn me maame nti wowɔ dwom kora ma wo maame asɛ wɔ dwom ma wo maame a adwom nso wɔ hɔ ma wo papa me papa mede ɔdamu sononko me papa mede ɔyɛ ma me paa mohuno wo nkwa na nyinaa wotena mu sɛ ɔba no aba abɛsene sɛ abɔfra no aba abɛsene ɛsɛ deɛ wo se wɔ baa bi pɛ ɛna sɛ woyɛ ɔba a bia na yɛ se wo pɛ woyɛ ɔbarima a bia na wo se wɔ baa bi pɛ wobɛsen ato dwom bio Philipia mamu no bɛrima no wɔpɛ wɔ baa bi no obɛkɔ akogya ne mpoma akyi no wɔtɔ dwom ama no ɔse wo nkuto na mɛdɔwo mɛnkwa na nyinaa ɛno nti wowɔ adwom ma wo maame wo papa wowɔ dwom po ma wo man mɛyɛ Philipiani yɛwɔ dwom po ma anoma a yɛakye no ahyɛ boom anoma a wotumi tu faafaa wɔ wiem na wakye no ahyɛ boom no wɔbɛsu yɛyɛ anoma a wakye no ahyɛ boom anoma nso a wɔbuom anoma a yɛkum ne nso ɛwɔ dwom onipa tirimɔdenefoɔ wakoma ɛni abadaeɛ na sɛ wɔgye me nkwa firi me nsɛm a anoma bi bɛsu adentira ɛresɛsɛ na ɛhyɛ aseɛ obi too boɔ ɛbɔ anoma ketewa bi wɔ dua so na boɔ no ɛbɔ anoma ketewa no ntaban na ɛɛya wɔntumi mpo antu na wɔnya atenka bi so wɔhunu sɛ yɛ nipa no wɔka ase anoma ketewa na yɛtɔ boɔboɔ no ka asɛm bi onipa tirimɔdenefoɔ wakoma ɛni abadaeɛ na sɛ wɔgye me nkwa firi me nsɛm a anoma foforɔ bi bɛsu ebi a anoma baako pɛ ne bɛsu ɛresɛ bi a na wɔyɛ anoma a wɔnwoyɛ barima ne bi deɛ na sɛ owu a nipa baako pɛ ne bɛsu pɛ bebree bɛsu yɛwɔ nnwom po ma paano a yɛto ice cream po wɔn a wɔtontɔn ice cream ɛto dwom ebinom po to nnwom kora mpo fa fish ho na fish abɔ mu ɛdɛ paano a yɛntumi antɔn mpo ama no ansa ɛwɔ nnwom paano a obi antɔ no abobɔ ntu nti nkama yɛ sɛ yɛto dwom adeɛ biara na nhwɛsopa baako a abɔfoɔ no de kyerɛ yɛn ne sɛ abra na Onyankopɔn ɛbɔ asase yi no wɔn to dwom ma Onyankopɔn ade edi ho adanseɛ kyerɛ sɛ abɔfoɔ no to dwom ma Onyankopɔn no bɔma yɛn kenkan ade sɛmetin so nkyɛmu du baako na abɔfoɔ no nyinaa atwa ahenwa no ne mpenifoɔ no ne ateasefoɔ baanan no ho ahyia na wɔde wɔn anim butubutu fam ahenwa no anim na wɔkɔtoo Onyankopɔn ka sɛ amen nhyira ne animuonyam ne nyansa ne aseda ne anidie ne tumi ne ahoɔden yɛ
ahoɔden yɛ Nyankopɔn dea daadaa. Amen. Abɔfoɔ no wɔyɛ dodoɔ sɛn? Yohane se abɔfoɔ no dodoɔ ɛyɛ mpem ahodoɔ mpem. Momma yɛnkenkan brother Daniel. Na mehwɛ na mete abɔfoɔ bebree a wɔatwa ahenwa no ne ateasefoɔ no ne mpenifoɔ no ho kɔntɔnkron enne. Wɔnano si mpempem ne mpem ahodoɔ mpem. Ɛdeɛ sɛ meti num nkyɛmu du baako. Ɛdeɛ na abɔfoɔ no yɔɔyɛ. Wɔn eyi wɔ Nyankopɔn a ɔwɔ soro no animuonyam. Ayɛ ɔmo yi na yɛhyɛ no animuonyam. Revelation 5 verse 8. Na wɔgye nwoma no ateasefoɔ baana no ne mpenifoɔ aduonu na no hwehwee ase adwama no anim. Wɔn nyinaa kurakura nsankuo ne sika mfamfa a ohwam a ɛyɛ ahoteefoɔ mpaebɔ no ayɛ no mama. Na wɔtɔ dwom foforɔ sɛ wɔfata sɛ wɔgye nwoma no na wobue ne nso ano no ɛfiri sɛ waku wɔ. Na wɔde wo mogya atɔyɛ na ma wɔ Nyankopɔn ɛfiri mmusua ne ɔkasa ne nkorɔfo ne aman nyinaa mu. Ayade mu da hɔ pefee sɛ wɔn a wɔso te sɛ mpenifoɔ aduonu nan ateasefoɔ baanan no wɔn mo to ayɛyie dwom ma wɔ Nyankopɔn. Na saa abɔfoɔ bebrebe yi na wɔn mo so ɛto dwom. Na wɔn mo to dwom ayi wɔ Nyankopɔn ayɛ. Yɛkenkan Revelation 15 verse 1. Na mehunu nsɛnkyerɛnne foforɔ bi wɔ soro. Na mehunu nsɛnkyerɛnne foforɔ bi a ɛso na ɛyɛ nwanwa wɔ soro. Abɔfoɔ baason a wɔkurakura wɔhaw musuo nson a etwa to a ɛno na etwa Nyankopɔn abufuo no to. Na mehunu biribi a ɛte sɛ ahwehwɛ po a ɛgyafra mu. Na wɔn a wɔdi aboa no ne honi ne din kunta hyɛnsodeɛ ho nkunim no gyinagyina ahwehwɛ po no ano kurakura Nyankopɔn nsankuo. Na wɔto Nyankopɔn akoa mu sɛ dwom ne adwama no dwom sɛ Awurade Nyankopɔn ade nyinaa so tumfuo wɔ nnwuma yɛ akɛseɛ na ɛyɛ nwanwa. Wɔn a wɔsoro dɔm abɔfoɔ mpenifoɔ aduonu nan ateasefoɔ baanan wɔn mo nyinaa ɛtotɔ dwom yi wɔ Nyankopɔn ayɛ. Afei de bɛpɛ sɛ meka ne sɛ asase yi so abɔfoɔ no ba asase yi so mpo wɔn tɔ dwom. Wɔn a yɛnkenkan Luke ahomachi mmienu nkyɛmu nson Luke 2:7. Na ɔwɔ n'abakan barima na wɔde ntoma kyekyeree no na ɔde ne tɔ ɛmoa de daka mu ɛfiri sɛ wɔanya kwan ahɔhodan no mu. Na enyanhwɛfoɔ bi wɔ saa asase no so da wuram rewɛn wɔn enyankuo anadwo. Na Awurade bɔfoɔ begyinaa wɔn nkyɛn. Na Awurade animuonyam hran twa wɔn ho hyiae. Ne ho kɛseɛ kaa wɔn. Na wɔbɔfoɔ no sɛ wɔn sɛ munsuro na hwɛ. Mede asɛmpa a ɛyɛ anigye pii na ɛbɛyɛ aman nyinaa dea merebrɛ mu. Sɛ ɛnnɛ wawo agyenkwa a ɔne Kristo Awurade no ama mo wɔ David kurom. Na yɛn ne mo nsɛnkyerɛnneɛ mɔbɛhunu akokɔ a wɔde ntoma kyekyere no sɛ wɔda ɛmoa de daka mu. Na mpofirim ara wɔsoro asafo bebree bɛka a ɔbɔfoɔ no ho yi wɔ Nyankopɔn ayɛ sɛ animuonyam nka wɔ Nyankopɔn wɔ soro na asomdwoeɛ nka enipa a wɔsɔ n'ani wɔ asase so. Katolikafoɔ kora mfa yɛntwerɛ nnwom ana. Ɔbɔfoɔ no a ɔka kyerɛ enyanhwɛfoɔ no a ɛda wura mu hɔ no wɔka kyerɛ wɔn sɛ wawo agyenkwa Awurade Yesu Kristo. Na mpofirim ara wɔsoro asafo bebree bɛka abɔfoɔ no ho yi wɔ Nyankopɔn ayɛ. Ɛbra a wo Awurade Yesu Kristo honam fam no wɔsoro abɔfoɔ bebree
eyi wonyankopon ayɛ to ayɛ adwum ma wonyankopon sɛ saa adwumi Bluetooth connected. Gloria in excelsis Deo. na ebra na yɛbɔ wiase no abɔfoɔ to dwom ebra yɛwo Awurade Yesu Kristo no abɔfoɔ nso san to dwom wonyankopɔn kora to dwom munim ananuanom wonyankopɔn agya nyankopɔn no ankasa mu ɔto dwom ne ba Kristo no nso to dwom yɛn ɛwɔ twerɛ kronkron mu yɛn kenkan Hebrifoɔ nwoma timienu nkyɛmu 12 na deɛ wɔte yɛn ho ne wɔn a wɔte wɔn ho nyinaa wɔ abɔsoɛ baako ne sɛ enti anya no aniwu sɛ ɔbɛfrɛ wɔn anuanom sɛ mɛbɔ wo din makyerɛ me nuanom asafo mu na mɛto ayɛyie dwom mama wo Awurade Yesu Kristo kan sɛ mɛbɔ wo din makyerɛ me nuanom asafo mu na mɛto ayɛyie dwom mama wo nti mo hono dwom to yɛn nhyia mu no mu fa adeɛ a ɛho hia yɛbɛto dwom ayi wonyankopɔn ayɛ woto dwom ma wo mpena woto dwom ma wo yere ebia ebra woto dwom ma wo yere no wode wakoma nyina na ɛto ɛyɛ wo nkuto na medɔ wotumeto dwom ma ho nyina si danso amanfo oto a wɔyere wɔn ho to mode muntie wɔn a wɔmɔte ahwe obi dɔ mo nnwom a ɔmɔnyo obi dɔ mo nnwom ɔmɔto dwom po ma wɔn adɔfo ne nnoɔma nwanwaso a ɛkɔ so wɔ nipa abakɔsɛ mu nyinaa ɛbra na yɛbɔ wiase no abɔfoɔ to dwom ɛbra yɛwo Kristo na abɔfoɔ to dwom atemuda ne nso abɔfoɔ bɛto dwom na Akristofoɔ nhyia mu nso nkyerɛkyerɛ no baako a wɔsɛ yɛhwɛ na sɛ yɛhyia mu a momo bi wɔ dwom hwan ne yɛbɛto dwom akyerɛ no yɛbɛto dwom akyerɛ Maria na ɛfɛ sɛ ɔmɔto dwom bi ka sɛ Athletes also seem to sing rush. Catholic to dwom mountain rush na mountain rush a yɛdɔ no wonwuma yɛ nwanwa wagya wahotɔ hɔ aba bɛfa ɔsom adwuma Catholic to dwom mountain rush na so twerɛ kronkron no mu hɔ no yɛahyɛ yɛn sɛ nhyɛmu ase yɛnto dwom yɛnom ne ɛnomanoma baakɔ wɔ yɛn nhyia mu no mu yɛasɛ misa ne sɛ hwan ne yɛbɛto dwom ama no Kolosifoɔ nwoma etimi nsankyɛmu 16 Momma Kristo asɛm no ntene mu bebree monkyerɛkyerɛ na monkasa nkyerɛ mo ho nyansa nyinaa mu bomfa sankuo so nnwom ne ayɛyie nnwom ne honhom nnwom ento dwom ɔda so wɔ mo akoma mu emma wonyankopɔn ɛno nti yɛbɛto dwom ayi wonyankopɔn ayɛ yɛbɛto dwom ɔda so yɛ na akoma mu ama wonyankopɔn ɛka no sɛ boha no kasa mu Momma Kristo asɛm no ntam mu bebree monkyerɛkyerɛ na monkasa nkyerɛ mo ho nyansa nyinaa mu momfa sankuo so nnwom ne ayɛyie nnwom ento dwom ɔda so wɔ mo akoma mu ɛma wonyankopɔn
Yɛbɛto dwom yɛnto dwom ma Maria na ɔte ne rush. Na sɛ yɛsom wɔ Nyankopɔn a yɛbɛto dwom ama no. Ɔno na yɛbɛyi no ayɛ. Yɛbɛto dwom ama wɔ Nyankopɔn. Hebrews 13:15. Enti momma yɛmfa ne so. Ɛmo Nyankopɔn ayɛyi afɔdeɛ daa. Ɛne anofafa ɛbɔ no abɔdin no. Ɛyɛ wɔ Nyankopɔn na yɛbɛto dwom ayi no ayɛ. Ɛnyɛ wo te ne Petro, ɛnyɛ wo te ne Maria, ma mo bu mfu. Ɛnto nhyɛ obi aso. Twerɛ kronkron ne se, momma yɛnto dwom ayɛ wɔ Nyankopɔn ayɛ. Momma abrɛ nyinaa. Yɛmmɔ afɔdeɛ brafo kasɛm ne ka se, yɛnti momma yɛmfa ne so mmɔ Nyankopɔn ayɛyi afɔdeɛ daa. Ɛne anofafa a ɛbɔ no abɔdin no. Ɛno nti yɛbɛto dwom ama no, yɛbɛto ayɛyi adwuma ama ne din. Yɛbɛhyɛ wɔ Nyankopɔn animuonyam. Ɛna ɛka no wɔ David ne nnwom nwoma no mu, nnwom etiɛ 92 nkyɛmu baako. Ɛyɛ sɛ wɔda Awurade ase. Ɛyɛ sɛ wɔda Awurade ase na wɔto dwom ma wo din ɔsorosoro ni. Sɛ sankuhandu ne bɛntaso sankuyo ho adwempa dwom mu. Wɔwunu David ato dwom, ɔde sankuyo to dwom. Monim sɛ yɛhyia mu ne yɛto dwom, monim de adwom to betumi ayɛ. Yɛnkenkanfo David nnwom nwoma koroya mu. Nnwom etiɛ 32, nkyɛmu 7. Wɔne me ho ntabea, wobɛbɔ me ho ban na me ho anhwan me. Na wɔde nkwagye nnwom atwa me ho ahyia. Yɛwɔ nnwom binom hɔ no ma yɛ nkwagye adwom. Yɛwɔ ɔgye bi wɔ hɔ no ma wɔ Nyankopɔn ɛgye ne nko abra wɔ no ɛto dwom. Te sɛ deɛ David na ɔka no. Ahomane bi kɔwura Saul mu. Na abra ahomane ne kɔwura Saul mu no David to dwom. Na enyem no de awerɛkyekyerɛ ne ahotɔba. Bonti wɔ Samuel ngoma edi kan eti 26:23. 1 Samuel 16:23. Na ba sɛ honhomfi no firi Nyankopɔn nkyɛn ba Saul so a na David afa sankuyo na ɔde ne nsa abɔ. Na Saul ho adwo no na ne ho atɔ no. Na ahomone no afiri ne sukɔ. Anuanom mu hunu ye. Ɛno nti sɛ yɛhyia mu a yɛto dwom. Yɛto dwom a ahomone kora bi dwane. Yɛntwɛ no twerɛ kronkron baabi asɛ sɛ yɛhyia mu te sɛ ne wa man church nsɔre ne yɛ no. Ɔmo sɔre ɔmo so mutumi tutu ahomone. Sɛ yɛ pie ɛwɔ yɛ sedimo. Saa na yɛ wɔ mo ti o. Biribi saa ne twerɛ kronkron no mu. Magic bi ni hɔ. Twerɛ kronkron wɔto ayɛyi adwom. Wɔto dwom yi wɔ Nyankopɔn ayɛ. Ayɛyi adwom a yɛto yi wɔ Nyankopɔn na yɛ no nko antumi pamo ahomone. Me ankasa mu madi ho adanse magana pampanga. Me ka ma me abrewa bi ahomone ewura ne mu. Eti wɔn mo frɛ. Na ne ho adene. Mmarima num kura ntumi nso ne mu emfa ne nto fam. Na ɔyɛ abrewa wo. Na so de ba yɛ ne sɛ na busuafoɔ ne frɛ yɛn ka kyerɛ me sɛ mo srɛ mo mɛboa yɛn. Ɛyɛ maame Catherine yi ahomone ewura ne mu n'anim nyinaa dane ɔyɛ tum ɔkasa te sɛ barima yɛkɔɔyɛ no deɛ yɛyɛ ne sɛ yɛto wɔyɛ yie dwom yɛbɔ mpaeɛ ma ne ma ne ho adwodwoɔyɛ akyire kora bɛka asafo nuaba Catherine nie adwom ne yɛtooyɛ ahomone firi ne mu kɔɔyɛ ɛfiri sɛ wɔkasa a bɛfiri sɛ ɔyɛ barima. Sɛ munim sɛ ahomone ubehunu sɛ ahomone wɔ ne mu ntadwo kaka ne yɛtoyɛ yɛto dwom na ahomone ne kɔɔyɛ saa nso na esi wɔ baabi nso yɛkɔɔ baabi sɛ deɛ bɛ yɛbɛnya hyiadan anaasɛ bɛhyɛ mu ayɛ asɔre na yɛde ma yɛ na bɔwɔfo so ɛfiri sɛ obi ampɛ sɛ ɔbɛgye baabi sɛ nsamanfoɔ
ɛwɔ hɔ mo sɛ nsamanfoɔ wɔ hɔ nti obisa me sɛ nti badale mo bɛgye me sɛ ne yɛbɛgyare na mo suro saman yɛbɛgye nti yɛkɔ beaeɛ hɔnom na mo kɔsiesie dan no mu yɛtɔ dwom yɛyɛ asɔre wɔ hɔ nsaman bi ama fie hɔ bio ɛhwɛ sɛ nsamanfoɔ anaa homɔne te sɛ woyi wɔ Nyankopɔn ayɛ a wɔn dwane na ɛnwom nwoma ni mu no ɛsɛ wode nkwagye adwom abɔ me ho nsraba no hyia ɛba adwom tuo mu mpo Nyankopɔn ne dɔdɛ di ɛbra no wɔto adwuma yi wɔ Nyankopɔn ayɛ no ahomɔne ne kɔ ɛbra David to dwom nti yɛnhyɛ mu no ɛyɛ ade a wohia sɛ yɛbɛka adwom to no ho ahomɔne biara ɛwɔ mu ne bɛkɔ Momma yɛ bomfu anuanom mede mɛkyerɛ mo ne awɔ twerɛ kronkron ne kasa nkyerɛ ase nyinaa mu ebo Catholic asɔfoɔ Bible mu kora bi wɔ mu nanso wɔn nkyerɛkyerɛ ɛwɛ sɛ wɔn bɛsɛ mmerɛ bebree na wɔn atumi adi ho adanse ɛfɛ sɛ yɛkyerɛ mo sɛ dwomtoɔ yɛ ade a wohia abɔfoɔ kora to dwom mpanifoɔ aduonu na ɛwɔ soro no to dwom ɛne ateasefoɔ baanan no to dwom cherubim seraphim abɔfoɔ ahodoɔ ɛne wɔ soro abɔfoɔ bebree no ɛto dwom ade nti na wɔn ɛto dwom ɛwɛ sɛ ɛyɛ sɛ ɛbɛto dwom ama wɔ Nyankopɔn na yɛato a yɛyɛ dwom ama wɔ soro ni ɛyɛ no korɛ Mokai Frank Sinatra dwomtoni no ɛbra no wɔ baabɛwuo no wɔn ahyia mu na wɔn to dwom maa no na wɔn a wɔto dwom no nyinaa yɛ adwomtofoɔ Frank Sinatra ka sɛ n'ani gye yɛ ɛfiri sɛ ɔno yɛ dwomtoni yɛto dwom maa no nti n'ani gye ɛyɛ no korɛ ɔbaa yɛto dwom ama no n'ani gye na sɛ ɔpɛ barima no wɔtɔ dwom no a na wɔn nso wɔmpɛ no a ɛne wɔmfii no mpo wɔmpɛ barima no na sɛ ɔbɛtɔ dwom ma wa ɛnyɛ ne die ma ho yɛsɛ medɔfo bue mpoma no mu na hwɛ me na w'ani kɛkɛ wode hwɛ me no ɛmɛ nwanwa sɛ na wode nkuto na mɛbɔ mpa yɛ akyerɛ wo makoma yɛ bɔ perepere na yɛ wuntia ɛronti sanka me wonwom ne bia adwom no abɔfoɔ no to yɛ bra na yɛbɔ wiase na nka me obi wɔ hɔ a anka masua to ɛwɔsɛ bra na Nyankopɔn bɔ wiase na abɔfoɔ to dwom nti ɛnwom a m'ani gye ho ɛtete nwom na sɛ ɛnwom a abɔfoɔ no to yɛ no nka mehu na nka mɛhwehwɛ ato bi nanso yɛn mfie mpempem na sɛ ebi wɔ hɔ a nka mɛto me wonwom bi a yehunu no LP record mu ebi a na wonyi ni yɛn ne nwom a mɛba bɛto mesɛ mo mene ne nyɛ des mo mfa ne saa nwom a mɛba bɛto no wɔtwerɛ no 1887 saa dwumi wɔtwerɛ kora sɛ mɛ maame ne me papa yɛ ba bɛwo wɔn habe na me nana kanso akrasha ɛnwom no nie menim sɛ bi a munim anaasɛ mobɛkae a ɛnwom no adi bɛboro mfie ahanu hyɛ me bɔ sɛ da koro bɛwɔ ne me yɛde yɛn dɔ no bɛtu abom akɔ soro faako a yɛbɛtumi atena ase dwoodwoo
na yɛnyɛ anigye sononko baabi a nsoroma yi enyini deɛ di kan a ne hwere ne yɛ sononko na ɛto a yɛyie dwom na bra bɛka nsɛm da gu ma sum na yɛmienu nyinaa mbɔ mu nto dwom nkɛse yɛ dwom yɛndɔ ɛyɛ nwanwa oh hyɛmebɔ oh hyɛmebɔ mahunana saa dwom no adi bɛyɛ 200 years so minim dwom foforɔ bi nso a wɔtwe no 1902 ɛbɛra na meyɛ abɛmu aketewa no ɛma ne gye dwom to wɔ ho na so na me ne nyɛ dɛ na so minim anwom bebree 1902 me maame ne yɛnya ngo no ɛfisɛ na me maame yɛ wɔ 1914 me wɔ nwom bi afiri 1902 ɛsiane ne sɛ wobaa me nkyɛn nti yɛnya wɔdɔ sononko fa wɔn nsa so me mu na menya anigye yɛ sononko na anigye mu na mɛtɔ dwom ɛfisɛ waba me nkyɛn yɛwɔ saa dwumi adwom sononko me maame taato saa nwom no mpo wɔ hɔ ansa na yɛba bɛwo no wɔ mehyɛ saa dwom yɛ ase na meyɛ abɛmu aketewa matwe nwom yi nyinaa gu me tirim na so na menim sɛ adwom to wɔ kora firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn ɛbra mesua atwerɛ kronkron mahu no sɛ yɛn ne botaeɛ nkyɛ mepɛ adwom to wɔ afiri wɔ Nyankopɔn nkyɛn adwom to wɔ ɛhyɛ aseɛ kora nsa na asase yɛ bɛbɔ wɔ Nyankopɔn ɛtɔ dwom abɔfoɔ nso tɔ dwom yɛakyerɛkyerɛ yɛn saa nneɛma yi na enipa asua so ɔbɛtɔ dwom ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛtɔ dwom yi wɔ Nyankopɔn na yɛ ɛka nhyiamu ne ho bi nti sɛ yɛhyia mu a yɛbɛto a yɛyie dwom yɛbɛtɔ mpaebɔ dwom yɛn nko ampo bɔnsam bɛdwane nhyiamu no ɛyɛ nhyiamu bɔkɔ ɛbɛkɔ so yɛbɛto a yɛyie dwom honhom onnwom ne ayɛyie dwom yɛbɛtɔ dwom wɔ da so yɛ n'akoma mu ama wɔ Nyankopɔn Mmara Nsɛm no sɛ yɛntɔ dwom kwan members no bɛdi yɛn mu kana sɛ nyinaa yɛbɛtɔ dwom yɛyɛ Nyankopɔn no Mmara Nsɛm Momma biara wɔ dwom Momma yɛnkenkan ne bio 1 Corinthians 14:26 Momma yɛnkenkan monkan ne makyia nuanom na afei yɛde yɛn nuanom sɛ mohyia mu a momma bi wɔ dwom obi wɔ nkyerɛkyerɛ obi wɔ kasa bi obi wɔ adiyi mahunana awɔ sɛ yɛto a yɛyie dwom abrɛ biara yɛbɛhyia mu ɛwɔ sɛ yɛde yi wɔ Nyankopɔn ayɛ wɔ Nyankopɔn anigye na ɛyɛ adepa sɛ yɛbɛyi wɔ Nyankopɔn ayɛ Momma no nyɛ yɛ ne suban sɛ deɛ Catholicfoɔ yɛ no sɛ kwan members ne nko a na bɛtɔ dwom yɛn nyinaa bɛyi wɔ Nyankopɔn ayɛ yɛbɛnam a yɛyie dwom so aikamfo wɔ Nyankopɔn bɛma wɔ Nyankopɔn ani agye yɛn ho mu biara wɔ nkyerɛkyerɛ yɛn ɛyɛ yɛn hyiamu ne fa ɛho hia Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ɔwɔtɛ ne Paul wɔkasa yɛ akɔpem ɔdasuo mu ɛbrɛ ɔkɔka nsɛmpa no kyerɛ wɔn no na ɔtoa so kasa yɛ ara kɔpem ɔdasuo mu ɛnyɛ yɛn kɔpem dasuo mu ɛnkyɛ biara yɛbɛwie yɛde sua yi da so Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ deɛ ɛyɛ ade a wohia wɔ yɛn hyiamu ne mu afei ɛde yie Nyankopɔn tenene ɛde yie Nyankopɔn ahu ntasoma bɛbue so akyerɛ abɛbuo ɛwɔ twerɛ kronkron mu biara wɔ dwom ɛfiri sɛ yɛn na wɔ Korinto ɛyɛ kura na ɛbɛn ɛpo no
ɛyɛ mpoano man te sɛ Manila anaasɛ Temahabo. Mene brother Daniel yɛtumi akɔ Korinto wɔ Greece. Korinto ɛyɛ kura wɔ mpoano. Akristofoɔ wɔ hyia mu hɔ no yɛ Greekfoɔ, Yudafoɔ. Na wɔn ka kasa ahodoɔ bebree nso. Ntɛbra Korintofoɔ no hyia mu no. Asomafoɔ Paul ka kyerɛ wɔn sɛ, wɔn bi wɔ dwom. Sɛ dwom bi wɔ hɔ no mu a, ehia sɛ obi kyerɛ nnwom n'ase. Kasa no, awɔsɛ yɛkyerɛ kasa no ase yɛfrɛ sɛ wɔfirifiri aman ahodoɔ so. Nti wɔsɛ ma kasa ahodoɔ ho kwan montie. 1 Corinthians 14:27. Sɛ wɔbi kasa bi a, ma no nyɛ nipa baanu atara soɔ no baasa na wɔnka no maako na nipa baako nkyerɛ aseɛ. Na sɛ asekyerɛni ni hɔ a wɔmmua n'ano asafo no mu na wɔnkasa nkyerɛ ne ho ne wɔ Nyankopɔn. Ante sɛ wɔbi kasa bi a ɛwɔ nhyɛmu no ase a, yɛhia kasa nkyerɛ aseɛ ni. Yɛhia kasa nkyerɛ aseɛ ni. Ɛno nti asafo yi mu no yɛn nso yɛde kasa ahodoɔ edi dwuma. Ɛfiri sɛ mɛkasa wɔ ha yi a, ɛnyɛ obi biara na bɛte mase. Yɛwɔ atiefoɔ wɔyɛ Germanfoɔ, bi yɛ Japanesefoɔ. Atiefoɔ bi no yɛ Portuguese, bi yɛ Spanishfoɔ. Ɛyɛ sɛ ne betumi ka Portuguese kakra, ɛna Spanish kasa kakra. Ɛna sɛ Buhano kasa kakra, ɛna Kapampanga no kasa kakra, Tagalog kakra, Ilocano kakra. Betumi kasa yi. Na so mfato ho sɛ kasa no yɛ Pangasinanse a. Te sɛ German kasa no ɛdene. Kasa ɛdene. Na nka mpɛsɛ China kasa mekosua China kasa abosome nsia. Ma nsua hwe. Ade metumi sua ye ɛyɛ je ne sais le coin là. That's what I Anɔpa ne ade mesua ye. Asɛm baako po. Happy birthday to you. The years we boss bi. Mekosua ye for sɛ ɛyɛ dwumu 20 a. do you know that? Muni musa anyu no ana. We anye happy birthday to me. When their birth? So what would you want na woda? Obi di na woda kra ya to dwom won. Say ye dia for fida bia. Wana wodi wona for fida ya to dwom won. Eda wo manage nya ne fa hudi ya to dwom sa da no mpo. Anoma wanya ne fa hudi na se yesom wo Nyankopon na wo se yenso yi wo Nyankopon aye. Wo bekasa me ne nya de wo ne nya de ye de ma wo Nyankopon. Wo de yankasa wiase na wo na wo ne de oni etan ananya de. Woto nyumu yi Nyankopon aye be ne de omu wani tia. Woma yemfa hye yetirimu wo to ayeyi adwum kakakra na abo na ahomane edwane. Ahomane edwane. Na wo betumi ayi wo Nyankopon aye. Ade bi o na ka ye nhyiemu ne ho. Nhyiemu no wo nkyerɛkyerɛ wadi. Sɛ ye hyiemu aye wo nkyerɛkyerɛ. Ye wo kasa bi. Ye wo nkyerɛseɛ. Adonte no yanom. Abra American Tagalog kasa yi. Mentumi nkyerɛseɛ ko Japanese kasa mutie wo Japanese kasa nkyerɛseɛfo. Ɛyɛ mmara nsɛm emfato ho. Ewe bi no ho no mo a won ente ase. Wobɛka kasa bi kyerɛ sɛ kasa afoforo bi. Ɛyɛ so no nkufiri ukurom kasa. Nti pampanga no kasa mu na abra na meka nsɛmpa no wo ho no. Beka nsɛmpa no kapampanga no kasa mu. Eka kapampanga no kasa. Nti wonyam ema mesua kapampanga no kasa. Me Spanish fo kasa, mesua Spanish kasa kakra. Mene Portuguese fo kasa, mesua Portuguese kasa kakra. Taso yawo Chinese kasa nkyerɛ ɔsɛ fo ma ye nuanom China fo.
Sɛ yɛwɔ Portuguese kasa nkyerɛasefo, yɛwɔ Japanese na Spanish kasa nkyerɛasefo. Ɔntɛ Nepal se. Na sɛ wɔn a wɔahyɛ mu no firi nkura ahodoɔ sɛ Korinto. Yɛhia kasa. Ɛna kasa nkyerɛaseɛ ni. Momma yɛnka Webrafo kasa mu ɛ. Na afei yɛde anuanom sɛ muhyia mu a, momma bi wɔ dwom. Obi wɔ nkyerɛkyerɛ, obi wɔ kasa bi, obi wɔ ɛde anaasɛ obi wɔ nkyerɛseɛ, momma ne nyinaa nyɛ deɛ ma nkɔsoɔ. Ɛwɔ ɛde yɛwɔ kasa bi wɔ hɔ, yɛwɔ kasa nkyerɛseɛ ni. Ɔbɛkyerɛ kasa no ase. Wasɛmpakani no wɔ ɛde ɔbɛkyerɛ anuanom abɛbuo no. Ahuntasɛm a wɔtwerɛ kronkron no mu. Yɛn esi wɔ nhyiamu no ase. Yɛn ne nkyerɛkyerɛ wɔ asafo ni mu. Ɛno nti na yɛhyia mu. Nti da bɛn na yɛbɛhyia mu. Tete Akristofoɔ no. Na wɔtaa ahyia mu na wɔtwe mu da adi kan. SDfoɔ se wɔkɔ asɔre kwasie da wɔbɛdi antikristo akyi. Ɛyɛ na da enni twerɛ kronkron mu. Mahunu. Yɛmɛka yɛntu nhyɛ wɔ bia so yɛn yɛ Kristo nkyerɛkyerɛ mu adiye ne yɛde kyerɛ mu. Yɛkyerɛ mu ne wɔtwerɛ kronkron mu ɛne deɛ nsɔre ahodoɔ ɛkyerɛkyerɛ. SDfoɔ se SDfoɔ ka no wɔn mo ngoma mu sɛ yɛne deɛ SDfoɔ no ka ɛwɔ wɔn mo ngoma mu. SDfoɔ gidie kratafa ɛtɔ so wɔ ha adesua nson. Na yɛde saa nsɛm yi abɛto wiase nyinaa anim wɔn a wɔn po Onyankopɔn da yɛde som no ɛbra wɔbɔ nipa no. Twerɛ kronkron homeda na wɔn mu ayi sɛ wɔn bɛsom no wɔn de anidie ama no kwasie da no yɛnyɛ ɔda a Onyankopɔn ayi na wɔde anidie ma. Wɔn a wɔsom kwasie da no nyinaa ɛgye aboa no ahyɛnsodeɛ. SD asɔre no a wɔn di kanfoɔ ɛyɛ LNG White saa wɔ baayi saa maame yi. Ɔso wɔkɔ asɔre kwasie da na sɛ nyɛ memene da ɔsɛ wagye antichrist anaasɛ aboa no ahyɛnsodeɛ sɛdeɛ wɔresie. Antichrist ahyɛnsodeɛ. Tete Akristofoɔ no wɔn som wɔ Nyankopɔn kwasie da. Wɔn hyia mu kwasie da. Tete Akristofoɔ no hyia mu kwasie da. Wɔn ayɛ nkan ne bio. Acts 20 verse 7. Na ɛna wɔtwe mu da adi kan no a yɛhyia sɛ yɛrebubu paano no mahunu. Wɔn mu hyia mu na wɔtwe mu da adi kan yɛmemene da. Memene da ɛyɛ da ɛtɔ so nson. Na wɔtwe mu da adi kan yɛ kwasie da. Wɔn mu hyia mu kwasie da. Mpo wɔn ntoboa. Nyina wɔgye no kwasie da. Na anuanom yi ntoboa no. Wɔn boaboa no. Ɛde kɔka Nyankopɔn asɛm. Wɔn yɛ ne nyinaa kwasie da. And also na watch mo de kan. 1 Corinthians 16:1-2. Afei ɛfa ɛtoa wadɔkɔma hotefoɔ no ho de. Sɛ deɛ mɛhyehyɛ no Galatia asafo mu no, mo nso monyɛ saa ara. Da na watch mo de kan mu biara mfa de ebesi ne yi ama no anya no nsi. Mama ansa na wayitoɔ no nti ntobɔ ne yiri na watch mo de kan. Ɛsɛ no sɛ wɔn mo hyɛ mo kwasie da nti. Ntobɔ ne yɛbɛyi no kwasie da. Na so aziefoɔ sɛ memene da. Na sɛ ntobɔ ne yɛ memene da wobɛyɛ dɛ no watumi aboa no ɛyɛ kwasie da. Yɛsɛ sɛ yɛnhyi ɔmo so hyia mu kwasie da wɔsom antichrist. Ɔgye antichrist ahyɛnso dɛ mo boa. Sanka mamfiri Philippian man mu a na mefiri sɛ aziefoɔ ka no kore ɔmo gyina ɔmo nkyerɛkyerɛ so na mebɛduru Brazil man mu no ana mehunu sɛ hayi no ɔmo ba asɔre kwasie da. Fa kyerɛ me nua. Wɔn mo hyia dan no nie. Pastor Decadas, ɔmo si SDA for asafo. Mmara wɔn mo de hyia mu. Wɔn mo hyia dan wɔ Pastor Decadas, Brazil hayi nie. Yɛn so ka wɔn mmara mo hyia mu wɔ ho. Wɔn mo se
mmara foforo a yɛhyia mu memene da anwummere nɔnkron anɔpa nɔnkron mmabunu nhyia mu anwummere nonum kwasie da anwummere nɔnson ne mpa mu omo daada Filipiafoɔ keka sɛ wosom kwasie da wɔbɛgye Akristo no ahyɛnsodeɛ saa Israelfoɔ yi wɔn asie wɔ n'ahonim ɛha nso omo daada nipa Filipia man no omo si nkurɔfoɔ kwan sɛ ma wɔn nsom kwasie da so ma wɔn asafo ma no som kwasie da tinada so de obaabia nyanum yeni de mepɛ meka twerɛ kronkron ne mu no Tete Akristofoɔ no hyia mu kesa wasomafo Paul waka nsɛmpa na akɔpem wɔ dasuom na wɔtwene mu da di kan yɛ memene da no ayɛ kwasie da no wɔn hyia mu asuafoɔ na bra Akristofoɔ kɔ soro no akyire no wɔn nso hyia mu kwasie da Momma yɛnkenkan John 20 verse 19 da na wɔtwene mu da di kan no na anwummere John 20 verse 19 ɛna da di na wɔtwene mu da na wɔtwene mu kan ara eduru anwummere na Yudafoɔ no hu nti wɔtoto apono mu faako a asuafoɔ no hyia hɔ no Yesu ba begina wɔn mfimfini na wɔse wɔn sɛ asomdwie nkamo na wɔtwene mu da di kan Kristo ba begina wɔn mfimfini ka sɛ asomdwie nkamo Kristo anka sɛ ade na mo hyɛ mu kwasie da mo badane Antichrist yo da be ɔse asomdwie nkamo enti mo hwan na yɛ SDA ni awɔ ha yɛnya atamfo nom mo gye Kristo di me nso me gye Kristo di enti awɔ sɛ yɛ baako enti saa ziefoɔ nkyerɛkyerɛ na ɛsɛ ama yɛ nsom kwasie da gye memne da nkwanda bi da biara obetumi asom wɔ Nyankopɔn da biara betumi ahyia mu anya akyiwade wɔ Nyankopɔn betumi ahyia mu da biara Momma yɛnkenka na somafoɔ nwuma ti mienu nkyɛmu aduana nsia Acts 2:46 na da wade yakoma kro hyia mu wɔ asɔre fie Obubuo paano afie mu de yaho sanne akoma kro ndi wɔ n'aduane na woyi wɔ Nyankopɔn ayɛ na wɔwɔ anim wɔ Nyammɔma no nyina anim na Awurade de wɔn a wɔregye wɔn nkwa ka asafo no ho daa muhuniye Tete Akristofoɔ no wɔnom ade akomakoro ahyia mu wɔ asɔre fie da biara na wɔnom hyia yɛkasa da biara kyerɛ sɛn dwo da bena da wuku da yɛwɔ da fie da memne da kwasie da nyɛ saa na tie ana nti deɛ LNG White deɛ wɔte SD asɔre ne ka no ɛyɛ ɔtorofoɔ ɔsɛ sɛ wosom kwasie da wogye Antichrist wahyɛnsodeɛ anasa aboa no ahyɛnsodeɛ yɛn yɛatoro nkyerɛkyerɛ hwan na bɛsɔre atia yɛn wɔ mo ankasa mo nwoma mu twerɛ kronkron mu Tete Akristofoɔ no hyia mu da biara yɛkasa da biara na nyinaa ka ho bi wotumi nyi kwasie da mfiri mu Tete Akristofoɔ no hyia mu kwasie da na osomafoɔ Paul nom ɛwɔ Yerusalem no wɔn hyia mu kwasie da yɛwɔ tebea bebree no na wɔtwerɛ kronkron mu a wɔn hyia mu kwasie da empo da na hia sɛ wɔn hyia mu a wɔn hyia mu nti yɛmmere yi mu yɛwɔ nhyia mu yɛwɔ da nhyia mu yɛbɛtumi ahyia mu da biara sɛdeɛ twerɛ kronkron sɛ da biara yɛbɛtumi ahyia mu da so gyina mo bi a yɛ no so te sɛ Middle East wokɔ Saudi Arabia ɛhɔ deɛ kwasie da kora yɛde yɛ adwuma ɛhɔ memene da wɔn yɛ adwuma nti ɛda a wɔn mfa nyɛ adwuma yɛ fie da etie nuanom a wɔ hɔ yɛ asɔre fie da wɔn hyia mu fie da yɛ nuanom a wɔ mmeammea wodoɔ hyia mu
dane donko bi a yɛma ho kwan na so mmara nsɛm no sɛ yɛbɛhyia mu yɛbɛtumi ayɛ na anɔpa anaasɛ awia te sɛ deɛ wɔte ne Yohane ɛkaeɛ no asomafoɔ no hyia mu kwasi da Paul ne anuanom hyia mu na wɔtwe mu da adi kan na bɔne biara ni mu sɛ yɛbɛhyia mu anadwo da sum akosua Nyankopɔn nsɛm na yɛto a yɛyɛ dwom ama wɔ Nyankopɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ anuanom bɛtumi ahunu wɔn ho na adeɛ a ɛho hia ɛwɔ mu no sɛ sɛ yɛhyia mu a deɛ ɛbɛyɛ nie mama yɛnkae saa ne mmɛfo sɛ yɛnom yɛ nneɛma ɛho hia ma yɛn nyinaa brɛ so sam nwoma ɛtɔ so 2 ɛti nson twɛmu dunan na sɛ mɛma no bɔ medi wɔn so wɔn bɛbrɛ wɔn ho ase na wabɔ mpaeɛ na wahwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a nanso mɛfiri wɔ soro mɛtie na mede wɔn bɔne akyɛ na masa wɔn asase no yadeɛ yɛn ɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ wɔ Nyankopɔn a wɔnni atorɔ bɔhyɛ wɔsɛ mɛma no bɔ medi wɔn so wɔn brɛ wɔn ho ase ɛno nti ɛyɛ Nyankopɔn asafo na sɛ mɛma no bɔ medi wɔn so wɔn brɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a ɛnea me nso mɛfiri wɔ soro mɛtie na mede wɔn bɔne makyɛ na masa wɔn asase no yadeɛ ɛnuanom ahunu ɛmfasoɔ a ɛwɔ yɛn nhyiamu no mu anaa nhyiamu no mu no wɔ Nyankopɔn de yɛn mfomsoɔ kyɛ bra yɛbɔ mpaeɛ wɔ Nyankopɔn sa yɛn yadeɛ wɔ Nyankopɔn sɛ mɛsa wɔn asase no yadeɛ na sɛ mfato ho wɔ afuo ana wɔ dwa bi di a sɛne yɛtie bi a wɔ Nyankopɔn sɛ mɛsa wɔn yadeɛ na sɛ wɔ Nyankopɔn bɛsa wɔ asase yadeɛ a wɔ na wɔnsa wɔ yadeɛ na sɛ asase no wɔ Nyankopɔn bɛsa asase no yadeɛ a wɔ na wɔ Nyankopɔn ne nsa wɔ yadeɛ mahunu adanseɛ bebree anuanom a wɔn bɔ wɔn ho mmɔden ba asɔre Nyankopɔn asesa wɔn yadewa na anuanom a da wɔn bɔ mo ho mmɔden ba asɔre no wɔn bɛtie wɔ Nyankopɔn asɛm yi wɔ Nyankopɔn ayɛ na yɛn nso ka yɛasɛdeɛ wɔn sɛ Akristofoɔ na saa abere no yɛbɛhwehwɛ yɛn ho makyira kwan yɛbɛhwɛ yɛn nuanom yɛbɛhwɛ sɛdeɛ wɔn ho seteɛ yɛbɛkyea wɔn na yɛbisa wɔn sɛdeɛ wɔn apɔmuteɛ twerɛ kronkron sɛ momfa mfiano kronkron nkyeakyea mo ho momfa mfiano kronkron nkyeakyea mo ho Momma yɛkenkan 1 Peter 5:14 momfa mfiano kronkron nkyeakyea mo ho na asomdwie nka mo nyinaa momfa mfiano kronkron momfa wɔdɔ mfiano nkyeakyea mo ho asomdwie nka mo a mowɔ Kristo mu nyinaa nti ne yɛwɔ deaconess na hwɛsofoɔ mmarima ne hwɛsofoɔ ma ɛfa to ho bɛka asafo ne ho a ebi ana mo nim sɛ obi wɔ ha so wɔ amane a yɛwɔ hwɛsofoɔ mmarima ne hwɛsofoɔ ma wɔ mo hyia dan mu bonkɔ wɔn mo nkyɛn mo ne wɔn mo nkasa na sɛ obi hia mmoa a yɛbɛhwehwɛ yɛn ho nom akyira kwan mama yɛhwehwɛ yɛn ho nom akyira kwan sɛ amanneɛ bi wɔ hɔ a sɛ obi hia mmoa a mpo yɛwɔ wɔn a wɔn yɛn hia mu a mama yɛ mmoa wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ bɛba mu mɛsen abɔ so bio yɛn ne botaeɛ nti a yɛhyia mu mama yɛn nsan kan ne bi brother Daniel Hebrews 10:24-25 na mama yɛhwehwɛ yɛn ho twetwe yɛn ho nkɔ wɔ dɔ ne nnwuma pa mu na mama yɛnya yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ binom yɛ no na mmɔ mama tutu yɛn ho fo brado do mo ho no sɛ da no reben yɛnhyiamu ase ba ayɛ mmara nsɛm a wuhia mabotaeɛ 2 yɛbɛhwehwɛ yɛn ho makyira kwa da yɛbɛyɛ asɔre ha yɛmmɔko wɔ hawo
Ɛbɛhwehwɛ sɛ deɛ mu biara ho seteɛ. Bɛtutu yɛn ho yɛn ho fo. Yɛn hyia mu ase ba ɛyɛ Kristo nkyerɛkyerɛ mu baako a wuhia yie paa. Nti ha yi no yɛntoto asɔre ba mu. Eduru bra bɛyɛ asɔre abɔ mmɔden na bra. Bɛhwehwɛ yɛn ho no makyira kwan. Ɛhwehwɛ yɛn ho no akɔ wɔ dɔm si yɛhyia mu a na yɛhunu yɛn ho a saa bra no ebetumi ayɛ yɛn ho no papa mani da soɔ na sɛ mo ate saa nkyerɛkyerɛ ase. Ade a mesrɛ mo ne sɛ anuanom mesrɛ mo ada montie Nyankopɔn nsɛm no nyinaa nwie. Mobɛte Kristo nkyerɛkyerɛ no ase. Ɛma mo bu mfume. Na sɛ mo mpɛ sɛ mobɛgye nkyerɛkyerɛ no kora ɛyɛ, mogye nso ayɛda wɔ Nyankopɔn ase. De hia ne sɛ mobɛtie sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara naadaa mo. Na moatumi anya adwene bi afa ne yɛ mɛkasa fa ho no ho. Pɛ sɛ mohunu sɛ nyɛ naadaa. Mɛkan afiri twerɛ kronkron mu akyerɛ mo. Mɛtenetene mfomsoɔ. Mɛkenkan adanseɛ nso. Na mo ankasa mobɛte no mapie afa ho. Sɛsia yi deɛ, yɛde yɛn hyia mu yi bɛba na wieyɛ, Brother Daniel. Ane na Yerɛtoa nso afrɛ mo. Aba da ɛtɔ so du a yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm ase. Ɛyɛ wɔkyena. Na yɛn bɛyɛ fie da. Anɔpa du baako Ghana man mu mmerɛ. Na mesrɛ mo ada mo mɛka yɛn ho. Na yɛntoa so nya yɛn hwehwɛ mu. Na yɛn sese Kristo nkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron no mu. Na anwummere nɔnkron ne fa yɛde yɛn wiase nyinaa yɛadɔ nko ne fa de yɛn wiase nyinaa mpa yɛbɔ bɛhyehyɛ so. Mfa wɔn wɔ som a wɔwɔ mu wɔ. Mommɛka yɛn ho ne yɛmmɔ mpa yɛn srɛ wɔ Nyankopɔn anim adom. Ɛmfa amane a ɛnɛ wiase nyinaa fa mu wɔ ho. Ebio yɛda wɔ Nyankopɔn ase, yɛda mo nso ase. Sɛ mo abɛka yɛn ho ama yɛtumi atie yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm a yɛgyedie. Na ansa na yɛbɛpɔn yɛn hyia mu yi no mesrɛ mo ada. Momma yɛn nyinaa yɛmmom ne yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ. Manalangin po tayo. Ama namin, Momma yɛmmɔ mpaeɛ nuanom. sa lahat. Sa pangalan Yɛn agya Twediampɔn. Panginoong Hesus Kristo, Awo nagpapasalamat yɛn Awurade Yesu Kristo din mo. pagkakataong ipinagkaloob Yɛda wase. na marinig ang iyong Sɛ wama yɛn akwanya pa a ɛte sei. samahan Sɛ yɛmfa ang ntie mga wo kapwa nsɛm. tao na patuloy na nagsusuri Yɛsrɛ wo at sɛ ka nagnanais makagawa yɛn yɔnko nnipa ne yɛn nuanom ho. maalaman ang iyong mga salita. Wɔn a daa ne da gyina wɔhwehwɛ wo nsɛm mu. Pagkakataon Na wɔpɛ sɛ wɔhunu wo tenenee nsɛm. makapamilya Yɛsrɛ wo sɛ ma berɛ pa no nso. na maglingkod po sa iyo Na yɛn nyinaa yɛntumi nya w'apɛdeɛ. at ng buhay na walang hanggan. Samahan mo sila sa kanilang patuloy na pakikinig. Ito Yɛsrɛ wo sɛ ka wɔn ho. ay sa puso Abrɛ a wɔgu so etie wo nsɛm. sa araw-araw ng pamumuhay Yɛsrɛ wo na dumating ma ang wɔnom ntena mu. aming Ma wɔmfa nyɛ adwuma. na meron kaming Diyos na dapat purihin, Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daa ne da nyinaa yɛbɛkae sɛ na yɛwɔ Nyankopɔn bi a lahat ɔdwene yɛn ho. mabubuting bagay sa amin. Yɛde no aka wɔ nnepa nyinaa mu wɔ yɛn abrabɔ mu. Ng aming mga kapwa-tao ay Na yɛsrɛ wo sɛ ma berɛ pa no nso. sa isang marapat na paglilingkod Na sa yɛn nuanom maging magkakasama kami nkurumufoɔ nso mmɛka yɛn ho. na umaawit ng papuri sa iyong Na marami. yɛntumi nsom wo. Lagi naming Na malay yɛn nyinaa yɛbɔ mu ato a yɛyie hindi dwom. po maaaring kami ay nag-iisa. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa Makaganap ng yɛntumi mmɔ mu nyɛ w'apɛdeɛ. kailangan ka po namin at kailangan namin ang iyong mga anak. Na Katulong namin yɛhia wo sa pɛ. paglilingkod po sa iyo. Bahala ka na sa aming mga suliranin. May kanya-kanya kaming nais na idulog. Yɛgyaa yɛn haw. Dinaramdaman Yɛamanneɛ ɛto wo so. ang aming mga lupang katawan. Yɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka yɛn nipadua yi. Lalo na Na yɛbisadeɛ a yɛpɛ sɛ at mga yɛka kyerɛ yɛn Nyankopɔn. sari-saring mga bumabagabag sa aming mga puso. Yɛwɔ yaw Subalit wɔ yɛn nagtitiwala akoma mu.
ne enema pii no a na ɛtɛɛtɛ yɛn akoma. Sa pananalangin, Nso yɛgye di sɛ nararamdam kami ng kapayapaan. abere a yɛreba w'anim wɔ mpaebɔ mu no, Ikaw ang Diyos na yɛbɛnya akoma mu asomdwoeɛ. pag-asa ng aming mga puso. Sɛ wo ne yɛn Nyankopɔn, Sumulolo, anuman abere nyinaa wo ne yɛn anidasoɔ. kalagayan sa buhay na ito. Sa iyo namin Yɛgyae haw ang lahat-lahat. ne ade biara a wɔyɛ asetena mu no to wo so. Bahala ka na rin sa Wo ne yɛn werɛkyekyere. pagpapala sa mga kapatid Wo ne yɛn Nyankopɔn. na patuloy na nagpapakita Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nuanom, upang maabot ang aming mga wɔn a sa pakikinig ng iyong mga salita. wɔpɛ sɛ wɔyɛ w'akodeɛ. Ang kalooban mo Wɔtumi sa aboa yɛn yɔnko nnipa ma wɔatie wɔn iyo nsɛm. ang nananatili ang lahat Agya, ng karangalan at kapurihan. wo na Maraming animuonyam sa ne Panginoon ayɛyie yɛ wo dea. kapagligtas. Yɛda wo ase bebree. Jesus. Wɔ yɛn Agyenkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu. Amen. Sa Diyos Amang kadakilan at sa Anak ay ang karangalan at sa Espiritong Banal, luwalhati kailan paman. Tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng Diyos. Amang Mamaya nyinaa yɛn nsa nka nhyira ne wɔdɔ a ɛfiri yɛn Agya a ɔwɔ soro nkyɛn. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa a ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo ne honhom kronkron mu ɛnkabɔ mu ɛne yɛn akoma mu hene daa, sɛsia ne daa ne da nyinaa. Amen.
Alam kong ikaw ang makagagawa. Ako'y palakasin kapag nanghihina. Linisin sa'king pagkakasala. Tukso'y matitiis kapag kapiling ka. Ang lakad ko, Ama, ay ituwid. Tulungang piliin banal na pag-ibig. Pagsuyo sa'yo'y huwag maipagpalit. Mga kalayawan ialis sa dibdib. Ako ay natatakot baka isang araw puso'y maghanap ng ibang pagmamahal. Hawakang mahigpit aking mga kamay. Huwag mong pabayaan ako'y makabitaw. Ang lakad ko, Ama, ay ituwid. Tulungang piliin banal na pag-ibig. Pagsuyo sa'yo'y huwag maipagpalit. Mga kalayawan ialis sa dibdib. Ang lakad ko, Ama, ay ituwid. Tulungang piliin banal na pag-ibig. Pagsuyo sa'yo'y huwag maipagpalit. Mga kalayawan ialis sa dibdib. Ang lakad ko, Ama, ay ituwid. Tulungang piliin banal na pag-ibig. Pagsuyo sa'yo'y huwag maipagpalit. Mga kalayawan ialis sa dibdib.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Momma, yɛmmɔmpaeɛ ne ano. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Yɛn Agya, Aming Panginoong Otumfoɔ ne Wɔkɛseɛ, sama-sama kaming na wɔyɛ Awurade Yesu Kristo din mu. banal na harapan upang kami ay Bio, magpasalamat yɛba sa buhay at lakas na mayroon pa kami w'anim kronkron hanggang adigya, sa oras na ito yɛda wo ase sa iyong pagtatawid sa wɔ ahoɔdene araw-araw ne akwanya sononko a wɔde ama yɛn. sa pagbubukas ng iyong mga kamay Agya, upang makasumpong kami sa araw-araw ng mga bagay na aming kinakailangan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya wo nsɛm mu nteaseɛ. ligtas sa aming lahat kahit may mga panganib at sari-saring ikapapahamak Na sɛ na mpo nakapaligid ɛhu sa amin, Ama. a wɔyɛ n'akwan mu mpo a, Ikaw po ang adeɛ yɛsrɛ wɔ ara ne sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. na Yɛnim nagdadala sɛ sa amin wo ne yɛn Nyankopɔn pagpapahamak ng aming a mga ɛnnepa at ng aming ne adɔeɛ ahyɛ wo ma. tanggapin mo Wo na woyɛ yɛn firi ang aming pagtanaw adeɛ biara de nsunsuanso bɛbrɛ yɛn nakra loob sa iyo na yɛn nahonhom. kalakip ng aming Yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn daa sa iyo, Ama, ani so at paghingi na yɛn akoma mu asɛ daa afɔdeɛ. sa mga kasalanang Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa mga paggawa yɛtumi mmra w'anim kronkron kukulang sa iba't adigya, na gyidi a wɔhunu ne yɛn mu no mapatawad mo kami yɛtumi ngayong nagpatawad na po kami asombo. sa mga Ma nagkasala yɛn sini ntɔkyɛ yɛn minsan pa kami sɛdeɛ yɛde yɛkyɛ wɔn a wɔfom yɛn. ng aming mga puso Bio, sa sama-sama naming pagdaing at pakikiusap yɛn sa iyo akoma ayɛ baako tungkol sa buong ɛberɛ a yɛrebɔ wo mpaeɛ. nakikita namin at nararamdaman Ma sa nnipa aming nyinaa mga puso ang aming pangangailangan sa iyo, yɛnim Ama. sɛ Sa bawat saglit na daa ne daa lumilipas nyinaa sa aming wonya yɛn akoma so adeɛ ho atɛnka maawa ka po sa marami wɔ yɛn naming mu wɔ da biara a taong yɛbɛsene wɔ yɛn abrabɔ mu. Yɛsrɛ wo hunu yɛn yɔnko nnipa mmɔbɔ, wɔn a wɔayera hindi na ne wɔn a wɔn werɛ afiri sɛ wɔde anidie bɛma wo, ne wɔn a wɔnnye wo tumi nnie. ang lahat ng bagay Awurade, na nagaganap sa aming yɛsrɛ wo sɛ ma wɔnom nya anidasoɔ bulay sa wɔ adeɛ biara a atwa yɛn ho ahyia mu. kailangan ka namin mga taong iyong nilikha Ɔnkutoo ne yɛn awerɛhyɛ mu ng mapagtitiwala na yɛhunu saa da yi mapaglalaga ka sɛ wo ne yɛn Nyankopɔn a wobɔɔ yɛn a sana po ɔmaa yɛn ade nyinaa. basbasan mo kaming lahat
Pakihipo mo pati ang aming mga lupang katawan. Yɛgyaade nyinaa Ng awa, ɛhyɛ wo nsa. ting alwan, Fa wo nsa ka yɛn nipadua. kawan, Sa yɛn yɛadɔwa. kapwa-taong Ma yɛnya ahotɔ, nakaratay sa mga abotɔyam ne awerɛkyekyere. Panginoon, Yɛma yɛn yɔnko nnipa a wɔyareɛ. ibang inaasahang lunas sa lahat ng suliranin namin sa buhay. Agya, Malibang ikaw po ang aming pagtiwalaan na ade biara nni hɔ a sana po yɛde yɛn werɛ ahyɛ mu agye wo pɛ sɛ wɔbɛtenetene yɛn. sana po ay gabayan mo ang mga kaisipan Yɛsrɛ wo sɛ maama di kamfoɔ sa sanglibutang ito ang malayang pagsamba sa iyo. nyinaa tenetene wɔn. Maawa ka sa mga Kɔpɛ mu sɛ namin sa kanilang mga puso. wɔbɛtumi asom wo. Bukas ng Agya, looban, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn yɔnko nnipa mmɔbɔ. nag-aabot ng magagawa. Ma wɔn nyinaa nsua sɛ Kilala mo wɔbɛnya awerɛhyɛmu ang pag-asa namin, Ama. ne abotɔyam. Ikaw ang makapangyarihan Na wɔatumi aboa ahiafoɔ nso. nagagawang Wonim yɛn nyinaa. Yɛn anidasoɔ nyinaa ne sɛ wo ne yɛn Nyankopɔn twɛdiampɔn. at mga kalumbayan ay magdamayan kaming Na magkakapwa-tao wo na wobɛtumi para namin sa aming mga ama ade nyinaa kaligayahan sa paggawa ng awie mu die. minsan pa Aberɛ a awerɛhoɔ atwa yɛn ho ahyia. bilin namin sa iyo Na yɛnya anigyeɛ wɔ yɛn Nyankopɔn mu. Bio, yɛgyae yɛn afiefoɔ nyinaa hyɛ wo nsa. kung di mo sasama Ɛnkanka yɛn mma. mga magulang papapahamak ang aming mga anak Na napakasama sɛ ng aming paligid pakiusap namin sa woanka iyo yɛn ho a yɛn mma bɛsɛe. mo kaming matamnan ng kanilang mga puso ng Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. pagkakilala sa iyo minsan pa Na yɛntumi iyo po namin nya wo ho suro nsie yɛn akoma mu. buhay at kapalaran. Maraming salamat po sa iyo Yɛgyae sa yɛn nkwa pangalan ng tagapagligtas na yɛn hyɛberɛ hyɛ wo nsa. Jesus. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Tanggapin po natin ang basbas at ang pag-ibig ng Momma, ating yɛnsanka nhyira ne ɔdɔ a ɛfiri yɛn Agya wɔ soro nkyɛn. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa a ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron mu nkabɔ mu ɛne yɛn akoma mu hene nkanka yɛn mma sɛsie ne daa ne da nyinaa. Amen.